to me no, and your friend on Samampo, ye diso, and a ye jan so, and Asem Ketuakra. No swamba pound sima edrenu enum, I was so panente 3.1. Na bronya chibusumia edikaino, neda etoso edunum enene, bosumi ni mwache se 2. Watermelon is a more pamienu, a fanda ha, she say, ya baba be confana akano, and Asem Ketuakra, a 15th January 2025. Krupo Kediapo Basa Yadom, or Kutransua, Nenankansu, or no and a boss had day, and Asem Ketuakra, Yakwanim, Yanim Tame. And I call a Jumedi so. Medical catch or say, as this ever poor man Timmy was say, I don't know the badass on Asem Mpe Nipa, near Pen Pomasibre, near the Ama Kama, Ninyan Kamfuano, Asum Diabuano, and your person no more santimum, Ganamem, and if we are say Alpha Nanina, a Hana Batten Panisem, a Hana Batten Commode, a Hana Futu Samoa, a Tetina Brabo, it to me at the Ebreo, ewo Jumedi we so, and Asem Ketuakra. Jumedi over to Omra Samuanka, Sa and Ohnere, Mame Yabua Equia Elshama Brunya, Waya Abrewatia, Obateneka, ewo Jumedi we so, the nation sank Wofalumba, Obateneka, and Asem Ketuakra, na Quanta Bisa Isaac, one Cocosetti Fletcher, producers are Yadu Edi Jumabwa Davruma. Ena omudibia gu apaso na yebetu ne sre enya basa na yasuam wade ena nwumre enya Asem Ketua na wukọ master control room so a MC aho safo kantanka sempremu bema gosu ni abrante fa ho ye de abrante no se medical ka cho se ye kamatufo pa de a ene ne abrante we no ye ko bantam wet kra no na de obepagya no enya Asem Ketua kwakwa ne ho de ne ye papa medical ka cho se so akon ewo tarawa media safo no woni twafo hene nya Asem Ketua wo so wa nye pia we trim yo de na yeko TV no so afam ho so a ko ba jesi sempremu bema oni David wa dawroma ene di atwaguo ewo Sompa TV no so no kofro bufu mpa bema Ketua me yipebre na Osei Aboagye Oforisuo ni nti Oforisuo me nam de Asem Mpe Nipa ekobosha asase so funtum pa katachie serebia bonchena na atwetwe kodi awu atwam yansa ne yakosa me nam te adwam ne de Asem Mpe Nipa ekobosha asase so enya Asem Ketua kra kansa pia wose kampian ye obi ka kira santeman ye obi kira santeman ye wasem chenchem yenu na anu tene papa oba santimamu a yakase na wotweda enya Asem Ketua eye asantefo calendar no na wotweda so no eno ena adwumadie bi wo ho ayedi wa santimam na empo ensem bi ofia yetumi eka ade be enesi wo fen so kayira koda Ketua osi wo ko no akwa kodi tu aduro ade be nesi ye de ho asem ebeba adwumadie we so enya Asem Ketua kora ye ko yanim ten ena ye ko ede akọ enutino kachire obi na obi so nkanchire obi se Asem Mpe Nipa adwumadie no ye fitiase a ye ko ede akọ yanim ono asamo bibia bokọ de Oforisuo bema bibia bokọ bibia mafi na wona opesa na akọfa se bafi de he na wo kan nipa bi ono anu no ho sere na akwa ebu an konfo itini ye kwa kutwa de tiato atwene na itini nipa na okutwa ne ti no waso yi se ye kutwa otidi agese wiase no wafiri wiase ti de ode na ekono aso na ni mienu na ne nsehye na ni ase ana nipa na tiam wo semani he Oforisuo ye kutwa oti wo semani na asema wo kan safu kantanka asema wo kan de bia ye kan no te wona sebo she rumu wona me ma tu na wan me ma piao to wa ujitum sha asema ye kan sa na wote ide no me bi hono ma on me da ko meka ma ju akwa bi wo pe wo mpe wo meka ma cha be fia to Oforisuo ye hwe no ma bi ye na ade ne uni aka se uni ka Oforisuo kan na nka da ko ye ne aye be show no e wo TV show safu ye ne be show na metro man ama manfo awe ama Oforisuo amanfo ji udi pa o kantanka betra fidie zo na safu kantanka betra fidie zo na dia wo kan ni mu sa in fact amanfo be di ho ya
Sema ye day. So they also a macho ma ovia. Yes, sir. What's the safo? On trafo. Trafo hene. Ya tara one media ye ko baabi a oni ye macho man. Me boa. Nam se dakro. Yen show na fidie so. No obi amanfo jiwudi pa afo so. Amanfo jiwudi ni enwe sa nipa no. Eni ebe show no. Mo. Emu akomentu. Mo. Da ben. Nyame ya adom afiada. Afiada na oni a odu dwane. Ye de matwo. Ye de matwo ma no beba. Okay. Ofoso enche atiefo ni ahwefo mo we ye do mase. Edu sa mesi ya megidi esi no bia do wa bonte din meke kofi. Okwa kuti afutusem. Afutusem de bia meka no na de te baabi. He aba ye to wan hwan ohene ote ukurum. Wasambre man we ni committee. O papa o maame wan ka se du age bi na du no wan fa futu an kan abraba wo fosu o ba koto amlem. Nti afutusem de ye. Na me ncha na friye. Oduyefo hunta hono no. Na friye a wo ashtown. Okay. Uduru ho de a bia wagidi mo bia. Na friye bia obi am chawo. Okay. Mami ti abibia boko de. Ofoso nyankopon adaroma ene ni tumi ntini yeda so te asetechema da bodwem na emojanso de afurusane ntino yeda yadofo ne yetiefo ene yahwefo nyina aseseda ne da no Sompa TV omunya ye kire da na ketuapa no yenyina no yetiafa na yenchia ma adwo UK oso wote yenka cho mna samo oso ochia papa apa wose ofoso menka cho mo so ochia mo na ne hoye oso nya Ghana no beba wa Africa na na ofoso bema yenkwa yenim afutu sem na nkofo hwe enim kwan so de beba na wanya bidi atretin wa brabo medase. Okay, anuti madika ka kire tiefo de bia se Asem Mpe Nipa afutu sem ene atantene obi ani ho a wapa de bi anuti afi yasafa de ato ye metri so se ye betufo ne de akoyenim srena dodo no a betumi atie ama wa brabo enso asi won yie orofo na afutu sem a ye de ebre wo no ye ka kire obi bia se den ya wiase asetan ni mu abrabo no de wo ho nyonyono enso wo ho akoye se ahwede no de ya de no enko enkusi kom eno ti ekokoba ne se ukoto nipakuo bim na duru baabi na se wan treat wo yie eduru baabi na woni wani ni yi a odofo keep being you ye dan ya sade wusitie no ene ye ade a omode ehye wo no ema eno ensesa wabrabo ema eno ensesa sade wusitie no when other people treat you poorly keep being you eno ene me pese obi eti ase eno tinye da bia na abeti asem de ewo wabrabom eduru ba bia abeti asem ya opa nanso so no enkuranhye ne afutu sem amede ma wo ena anwumire se sede wotie no koso ete saada emma sansem no ana sede wo kafa wo ho no emma brabo no enye twensensan emfa ma orofo na kokoba no sanso dia eya obi a ewomu no na empo omanfo kafa wo ho no eno ena ye ka kire odede bi se eno ema no ensesan emfiri wote biam eno tie na futu sema ye de ma odede bi na anwumire se ede enkosi kon wa ahwedie mu dia na empo bete yaw ewo wabrabo mu a orofo ensem wate san obeti bi na me ka kire se wote a ema sansem no ensesan emfiri wankasa wote biam eye me modofo pa se yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo omna samoa Ofoso bema eneye asafo Moonlight Peter Osei nenso dia aba no ano odi na etesa yanchia friend say if wase friend as gas oven ay ke do gas oven this year you say entenenka em say that all run no Asante Mampo pa one Asatamo na sample for je je wako de program no na ira je wako de sound because all around the summary odidi wim on the outside didi wim play mu tike do bebia wo bia na pram so yen na odama bebia wo bia ya hemfo
I chow man and answer my henny. I am for him fin and I'm a darrow my job be a we bouldn't shine your fancy na your church will be an enemy. Oforisuo Bema. Megidi yesa abrabono asama o kan Bible na mfimfi wonom se Yesu Kristo kan se nipa nyen dowa due cha asam na de bia ye kan enya wadwen se nipa da sa ne bia tiwias no de bia cha wo se nipa nyen no na ye pijawo kosro na ye huru ne ye bo abaso wo fanie o mana samonie Oforisuo nie abrewati anie lumba nie do maybe a ye osano na 7 preduasa wodo ani ato fom hwade abrabonye yizi sa Oforisuo do maybe a hia nso hie kakra do maybe a hia nso hie kakra ya na ma 7 preduasa wadwe ne sipi Oforisuo do maybe on ma nipa se nyame ma ye hu denko a kono nyankopon ko ebede ne nke hu ne munyam yanya bi aka yetia sesi a ese kase ma obi akwan se onka from day one aye wo no to ho amane a wafam abeto samre ya ye obi kapa nanso amu ya bam emmom dwuma bi emu oya de Oforisuo ye kan kuma se fie mu atwetwe dwuma bi a wanhwe yi ade onim ye untimi me da bia na meka Oforisuo abrofo ye nkrofo bi a omo nsese nipa saa broni ade a wo ye bia na anya ye no wono fa nse ye new style ba ye ne ha abamu buo ebetima ka sebe destiny ahye yo nipa bebre ho a sidie bi obi sire na asem bi e ka fa no di wonim ye no aka hye wantimi obi wo ho akwantu ye tuoi obi betu kwan na wo kwai abroche ye ka brofo na wote brofo ni inshese so ka bibi kire no se nyame mfa nko nyame ni wanim nko no wode be ya twetwe unte da saada including oba awade be ma awade ufie mu unte da saa nko se we ye da Oforisuo nya ade bi e bon bia na ye ka ho edu no mabua no amene kakra na wokọ wanim ade a nyankopon de adua wo mu no wo hwehwe sade o metima ya Oforisuo enhwe de nipa bi ka enye yiye because de nipa bi ba ye no Oforisuo wan hwe yi a wo tofom nsole biem o hwe auto nipa bebre di sa no menachi amenne de nyame de dua wo mu no ayera afi no mo san kope enu ti de pese kan nyane se de ahwe de ka asem de a du mebi a se wo wi de baby a dana na du baby anya dana ubo manzo na mprumu eno so ka ho mene nya da bia na yire kura ne na trafie kura ne nkwa ba ye ode du mebi atim ka sa koso ne de wampa nkyine ni mo bla menkyine du mebi akoso wampa makowo mu abrabon sanete eno ti na nyankopon ka se mo nipa nyina do wadwe ekokọ bebre enye wadwe se bro no auto su sikanti ena ni papa wasem tofom hwe nti ade bia wonim ye bia no Oforisuo ne enumre ye ka kyerɛw ema waba mu ewiase nye de saa dumre bia wo kan su onwu hwe se wo pie abonte na ewiase opa na wonya drink bia enwu na wonum edumre bi nso a wotimi ba ye se hiti nso kakra na de nom sa na abrabɔ ne tie to Oforisuo ye mfa saa de wenhye mu na ade bi obi ye bia na ma bibia obi ka kyerɛw no emu abam nyankopɔn de bibia dua mu ma ne mpie de nipa na obɛka no de nyame bɛka na yɛdai ene kure Oforisuo medase okay mami tia Oforisuo Bema medase na keep being you enhwe obi asaso na enkopre se won so besa sakro no a enhwe obi kasa ye so na enkasa won so pese wusua ne no ene ne kasa ne bi enhwe obi so na enkasa sene ni su ene ne bantie no opese wo yesa ni pakro na ewom se to da bia ya na ye hwe wonum a wonum adi nka wo yanim na wo abra bofa pim no sene ya wo fa akwanpa so hye no yesue bibi e de afri mu de ahye ye de na so enye se bia 100% wo pese wo de nipa ne sene ya wo tu ne nan esi baby kro na ne hwa na pese wo de wo nan si
ebasa uniqueness na ewo mu as a person no obehu se ayira asa afrede wo fo obi su ene ne ban obi ni pedua ena opesa wo de ye wankasa wo hu ye basa fo so be ma entimi emwa no one is perfect nipa bia na nso ewo ne ho embrace yourself accept yourself no matter who you are the ye can say eto de bia ye destroy si bi beto ye ho so ye ma adwendwen bi beto ya bra boso na akwakoda ne ye koda na adentia wo hene yire misi ablabo mu ache na so enche pi oba pagi mu bia wo abrabo mu a osi mu nyene wapra akwakodo baabi no ube hu se ne niema oyizi anaso odidi dwuma na no abi na me so mpese me yizi mi wa me mo ablabo ne nkoduro mfisanti a wode ahyehye saa ne niema ne na brabo no menya ntwemu half kra enne mafo ube hu se baabi a wonruye no na wapagya ne ho de akwa akosi wo enti eba ne sai special for so be me na wo hwe ye Facebook ne YouTube ne TikTok ni ade ya be atrede ya both social media handles no enipa bi wo ho a aso no apagya ne ho akwa akosi biaye bia wonya nruye e na wo bo ne ho safo hene enti abibia no pese wo ye ade ya ne fans ana se na chitaafo no so be hu sampa sasa ne mesi posti me ho wo social media no is true say sankasa na metie wo fie enso be kwa na gari na wodi enso no ebia social media ho na wakwapia ko some of the restaurants bi a eye 5-star one and ase 4-star one ibi na wakwa akotena ho na otwetwa pictures obehu so obi dan yachi na wakogina na otwa picture adan ya ne fie mi wa ebia atakwa me dan te said yetiti mwo bi ene wo na single room ene ebia one na busuafo team ye ka kira wo se nipa eto da bia yete ho ase aya na yempe ma ye nkofo adeso bi emesue ye so wa bra bono ene wankasa de wabo enye wo bi na bebo obra ma wo enye wo bi kasa ya wo ba be ka no ene besesa wusu ne wo ban enti me ka cho se ba bi ene wo bia no enfonso bi e wo ho bia no hwe ne hu se da ne nipa sesa da na adwenfoforo ba enti a wo se yankase ye gi ye ho tum na to da bia yen kanfo ye ho so obi ankanfo doesn't mean say you are not doing well enu na ya da to da bia di etirimu dem o me obi anfra me kancha me say me ya de anase say but one kasa ultimate improvement bi abamu so de toto e kire ne e die hu a enti ya ka kire obi asefo ofo so be ma de bi aba won su som na embrace hu na hu se ne wutie bia no wo pe ho sa yi obi nwum obo se me maame se ne maame tie bia no me pene sa se ne wutie bia je hu tum na pem ko wani mu abrabon kakra no conditions permanent en fa ho se ne de wato form wo kira be so le gina wo na so am na ye mo nyam hye me da ase. Okay, the nation uncle. Oda odi bi ba nanso odi bi aba na na asem ade aba emu ehwam pa na eba ne sa na se ebekoso a na ye wadofo bi a dane da nya sede ye no ya ye chia wo nyame ma me prophetess Elizabeth dankwa be obi awade nyankopon enhyira no enhyira ni tawote so me ma me eja se wojo so enhyira so nkonkoma asem ne si keep being you very fantastic abraba ye born ye mu bebere ye ntiase said ye nim say ye tie ye mpese ye said ye tie esua de bi wo wiase na mabeti ase se ne awurade ye wo no obi ante wase ndu obi ampene so so ye gidigidi a ye oda boko no nye gidigidi ne ntino onte wase so wo kan wadwena ne onka na adwene nte wase because ofiri se asemba said you approach no anka wasa saa na won so ye but awurade nim said ye ubetimi aye eno ye wo said ye waye on nti no ena futusem na ba be bia ni ka che ne otifi a wotie se said ye wotie no mani panhunu se saa na wotie ema bibi ma mese sane se nkofo kasanti nkofo afutuo nti ne nkofo adwene nti no ebeda no if ne awotie no ufiri se eye ne munyam hye ne awotie ufiri se de nkoso beba ne awotie ufiri se wodaache a emu obi nsesane ma ho ya wabrabo mu no bebi obi nyina no ugina ho ye problem ma no ntia dane se bo a one wo nya adwene eno nti no obi yasofu timiki wa hinta sama yeso wode aduro na eye no reason be ne se anye wo no na wante se wo ndi aye ne se eni wiase entimi nsi ndi asem se keep being you fantastic ya dwuma ye
obi de wodwo na beka sa akiro nso opeso wo kan ya wo kan wo beka nso beti ase obi de akoma na beka sa ne opeso wo kan obeka obeti ase obi de ntro na beka sa ne opeso wo kan obeka obeti ase na nso so obi anye obi a ya wonti obi ase da no David kokko ohene so ase me na me ho ode na obi anim sa me ye brane na me kura na me ye brane me kokko a me wo so me won tade a me hye me wagan me woni ama me yusuo edi David se kun we aboro me so na wo asu gono ma hu die die yi wo so be ko sa akon no de na ye bra na bra be je me ne ama me de kun nyina na fa kokko David say me nso obi me nhwe da it means David still want to be him. That's it. And go back to my tears of papa your hene. It is a codia or one year. But when you say I could the mechanics of bedding Google, it did the answer was so on your cock when born what they call the also a son of one or has so conical. A simple trouble about much I said. You will be Tiano yet than you won't mean quarters or no. This a yanas I want to one on us here. But I know why you come visit. One the nimber be afraid baby a walk. Obi adwene obi adwene nya pentino eya ma obi nya sede otie na wan so ya ye sede otie simple obi o ha o hia asem asede esitie ejinjam no obi o ha ote nkwase asem na ne dwo ba na onya abotire kura na oyi nkwase asem no obi o ha obu nkwase asem ni tie ma ne ko e obi o ha obe approach ade no obi o onka kura nso eya ahodo bebre enti ni obi tie ya ma ne nte sede otie gofo bebre omo divert said your motie free say ne maame pe say o te say ne ono maame pe so de ba ne tie ndi akura ne sisu no na nka ono amu no yensamdwani eno no osoro de soma no ndi so obie na no so okasa na crowd atwa ahia eyi na asem ye obi ade na enso maame se me pesa me ba ne ye doctor ndi no wo de doctor ne bro doctor ne adisua de ne ba na kwahyo amenne okoye no akwakọ opane body ana akọrepu nurse ni bi amwo da adwam a bire obeye ne nsem tira adwuma anka obedi ne huni no akọ nanim edi ni obi tia no ma ne ntesa oba na wawo ne nanu afuo ye wo na nizuo no sifa suku ne tete no ehwo na ne live daachi wo de wan go school nyina we best farmer wo ba bi o a president babebo na baso tia ne nsem o bo obi so akọ school ne president ntia nsem da edi mo obi nya sade wote said you nipa na afane ne self so Oforisuo ba no say na no wote no ena futu sem se kosoma no nyesa na munya asa ya na ne amote mo pese obi mete sa no e bia ne awote nipa no so hwe kora ye ne tan di mpacho abrabo mu no said you ohunu so obi tie no sa wonte na se a en try so o meyesa wo nipa nyina ntimi nyesa ama no yepe se nke yeyi a ka mpacho adwuma wo ye wo papa ma ye bi da na ye den na wo ye e kire se ne awote no no ne awosetie no no enti obi atie no ya yenya no mo nte sa na entimi nkunko ye nim. Okay, and when other people treat you poorly, keep being you. No, and I make a joke de be say, I heard the end de enkusikon. And until yen de be an abetia sem de. And until so tia sem ya wo soon. Men no ensisa said you tebia is it here. 0551 now 31 now 31. 0551 now 31 now 31. 0548 now 31 now 31. 0548 now 31 now 31. Hello. Hello. Baby, I'm free with thee. Kwajo supesi. Hi there. It's Yawai. Yeah, bye. It's back here for you. Okay, that's it. It's Asem Mpe Nipa. Asem way that you I think I'm here. The that you 80 years, 20 years, 25 years old. Get that. If I'm any better than you can make or what you I don't even make a course. I just said, yeah, no, so that can. Yeah, not that. I'm saying, every year you were demo with time. But I can't. So, what? I have on you. I got your course. Usually, no, sorry, getting that Japan. I'm not small. A force one. I'm not getting what do buy? Hello. Hello, is it possible? Yeah. Also, Pizarro near me, what do you think? Mateo Kadada.
Ofosuo mecha no apamfo adwumaso a moyema Sompa TV arefo ne atifo nyina. Na ofosuo na asem so odi abafosuo ye futu sem a je say ye fa ba boy wi ase ati. Sanse ye onipa bi no wo ho a abiri bia wa na be se obi ya de bi na se okonkan na ade e be bo na daat no no o twene san. Sanse ofosuo abrantie bi na on na danfo e no mu si so. Won bo bla na danfo no nya sika no opere se obebo ne se sen o baabi. Na daat wonya bi di tiato. Enti wo kwaje plot no saa bre na kuma se na kuro ntre saa. Afedi abrantie kan akate se onyae na baabi wo kwaje ni ewo akiri dodo. Epanyi so amma aka me asiase se gidi kwan enwa. Na abrantie antie de okan no. Na kwaje plot no na tretre manne baabi akuduro no Nyankopɔn enenim ti fo so duru baabi na nipa wo ya de ababo wa oni padua entie de obi ka kokɔ wanim ne besi wiye fo so izaro kinka so makrao na okay hello good evening. Majo so baabi afrefre Never saw a friend is na me ka so free asan kes ma me yentie o never saw me da masipa nyame nshiramo ele matom so na mambo pa the future be from no kotodwim that will be doing faso see am after doing faso me da mas nyame nshiramo why amen hello baabi afrefre udi ma me yentie o Some de ba wo pan mi shiram ya na naire ne hello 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 baabi afrefre udi Paso FM Junior me ka fi konongo papa yentie o me paso bofuso am de maye nyi ena metia me paso da masela o te yeri me young boys in a big brain enyomani tino one show usiri na usia obia e na depend young boy was talk about when you break out to chicken what here na the servo mafutu ni mo se mama kasha ni tino yes it is Sompa it's been koso nyami nshamu pa kama say amen hello ya jo baabi afrefre udi me ka se o je so o ka safri eje so pa chane ya no achi eja se ama eja septom pa bo wedwom we da mo pa mu futu sama mo dia be nyame nshiramo pa ne no kwe eno ya se je chanya nko eba emboy Jobia chana agbanti biko ye ya obiko sian o sian ko ba ya ye to ko pa ma me bia aso ko fa ne ma me ba ya adia o de ma ne ma na re fe to se on kum ne ma me so pa ne ye obia na o de wo ya se papa e go hon ma no mu de wo ye le futu se no ye no ke aboa ye pa ye sian obi die ene di e hambo o ye ya se bye bye. hello hello baabi afrefre udi ma me ndasa mi kasafri Edo aguna so aduro yentie o dan ho kakra na emu etwetwesi dan ho kakra otemenka yentie o Nanisha no food today so hello hello baby afrefre udin o katachi akade yentie o yo mpacho ya da mo ni mo system hello mitio pa hello twen ho free tv no ni nkomo otemenka yentie o yo ya da mo pa ni mo futu ka se fi chakade yo yo mo dia mai ya da mo pa okay hello
Obi amai. Hello. 0551 now 31 now 31 0551 now 31 now 31 0548 now 31 now 31. Hello. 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 Udi baby are free. Yet you. No future would be the baby are some of the culture also performing and with a you know, we can't catch a person, the culture of the air. Hello. Hello. Obi amaso. Hello. Hello. Manu dimeni. Hello. What you make? Udin baby are free. Asante man pon di guy. Ayeti o. As the future among the man, who said, if you are saying so, you gather a song paper, whatever more and could be. One I can get an above, and so when you are saying, I mean, it is a woman or brother, I could do video, any idea the book. And then it does get him. Okay, echina cry Eddie Guy ho ye ho ba ye sign wo domi problem pass so e wo Eddie Guy so dem kura na me TV so am dey mo. Okay, echina ye beba ho ye be Eddie Guy akọ domi nyina mo ba mo sha me ye sen chibo me wo Eddie Guy asire ye fra wo say akwasibuo okay me pa ja mi wo na ke isu ni bi wo ho ma mi ya chi ye tu e da enti mo ba echina ye beba ho me mo Matis echina ye beba ho hello Ajani di. majo so ba pa baby afrefre wudi Daga jinsi ya jua kwa nisha. Yenti we Acho bofuti abu jama ye dama chaka sompa mita esi. Ba metebia minyo. Nene dinyame ya azabe nyemu. Dinyame shramu. Mwendo tiefu mpa mfuni na. Tebia mama ya kutu semtini ya kama ya bra. Nitie na buame. Last year, the Galia Diano. Metie zenu kumpega pa na wasi. Ana ukurumpa gare Pompega le wa. Futu sem na mazese wa pa gare ho. Jale, ne fa mi tezo bunu school ya ba ta na broja. Ababa wa wi waguni kunen mo. Hello. Asem. Hello. Baby afrefre wudi. Aboagye. O frefre eh. Aboagye. Yentie o. Oh. Hello. Yentie o be panipa baby afrefre wudi. Patio mi kasafro oboate. No okay, yentie o. Ya from Idana Mohammed. Ya from say Idana Mohammed. Dear Mohammed. Idana Mohammed mi kasafro oboate. Ju, yentie o. No mi se mi patio mi pese mi bisa o de na futu sam na ya o ko fa free. Ana yeti o da ya o ko fa na free. Asem o. Da bia ya bo mpa ya ma o sa te nyame shira o nyame shira nti na mi se akikiri mu adini kakra na aya futu sam no ko fa free. Ade bia yakopon do ma bia ya no de hunim de ka ho enti ma na nyo wanwa yakopon. Ayo anja nyame shira o wate. Amen. Me da se. Okay. Hello. Baby afrefre wudi. Afrefre takradio mensa. Panipa yentie o. Afrefre mensa opening. Yentie o pa. Yo, itacho 'o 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 o 'o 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 'o
That's Friday. Me twe ho free TV no ho me yini nkomo asem ya ka che. Hello? Baby afre wudi. Actually, free tennis. Yeti o papa. So, mo fitu sem de aboa. Hello. Yeti mo pa ye wadinya. Mo fitu sem de aboa me pa. So to have by na me ma me dia that mo fitu an aboa me. It's mo fitu sem na me na dia said me. So da mo fitu. No, okay. Last caller. Hello. Hello. Oh, hello. Okay, ya for friend no enyina emfa ensi ha na yen kan kire wo dede bi na anwumre se esene na ewiase abrabọ no medika kan kire se ahwede ne de no enkosi kon eno te duru ba bi a se de obi ebesi atreative no enkoyie emfama se de ka wo pe no nanso so ene esa kan kire wo se wo de ankoyie amfa ma se de wo pe no no a emfa eno enye nyina so na emfa ensesa wo ho keep being you na kobane sa kropo twedi ampo basa yi adom onu a oye hyebre sesafo no eye dan ya the table contain ye yo tetatu adi abafo ye babo ye ntaba mu menam soro mesai enam fom ya kan kiro se abotatia obetwa su a wonam mabaso sana akoto sa akrama wote pataso a enye ono na furu yewu eyobi ne man so esi ho adwumakuo bia dawroma enyenye bi ede besew anwumre bia yenko computer so adwedie emra sesia Amiti baby amena no mu no chef dank eba product we dank extra we wono ma wa ho tutu ni na ebeja senior na misisi ni nso misisi o ene o say what problem there senior o say dank proke okay so wonum dank proke okay sisi ya ni na ebeja sa we dey nyame shira come on do back friend dank eba tonic muni ma biwo minum pa na se na mtumi ni na mtumi dan so menye bi no me no o chale me taibo pa sa sia dan fight okay na so sure koko ya bi betena no so ma me je me ho enje me ja me na amugya nko a na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntena ase na so me sia dan fight okay aboa me pa yini na fi for ma yeti ma dem ho sine fifi ti asase te ball Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA agye die nkrato yi atu ebi ki abago se eze di nu frani habaya no a mani di mu ebi ni paso eye di ai paso asa do bi abo mu baji binwe paso abo mu baji binwe rana benu bio paso aprimpo mu so mu baji binwe ti fifue maminti ana fifue one more we fue one papi paso paso ti fifue maminti ana fifue one more we fue one papi paso paso nom ni nyansem wonto manipa wonyan fiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkrato yi atum sa opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490. Okay, yanimte ena yahwe na wei ene Sompa Asem Mpe Nipa no wei na santeman adiatum ya kan kire mo se 2025 yanemo na ekro na sede beya enwoma be konkan no eno ti ena Sompa Asem Mpe Nipa empanifo ede ebaye enya asem ketu akra odofo ewiase nsem no ehu o ewiase amane ewo mu o na ye kwa ofen so kayira Ediaba Sam ena asi wofen so kayira. Medika ka kiro se
asante amamre ne namane no se ukohwe asante sra na anu so a se ye ka se na wotwe a enye asam ketua ewa asante calendar no so se ye ka se na wotwe ne ne de ba na si ewo wo fin so kayira eya asem wo eya asem papa sabre ya me ne wo kasa no abrante no o hye frigim abrante no esukɔkye adaka no o hyem ampanifo kora no enya enye na yi ho enhyehyeye na abrante a wo no wo fin so kayira ye frɛ no atafrempon na atafrempon eya akoda bi aso no okɔgye etu aduru akɔhie wo okɔgye sika aduru akɔhie wo okɔgye pentu aduru akɔhie ene de be na esi ofin so kayira abrante ye na adwene se wo kɔ akɔdi etu aduru ewo nana kwame di etu ho konfo a wo ofin so kayira na empempi no se wo mo di sa aduru ne ma wo na ye sika ya duru a se udware wi a ene ye sika no ano hweta ne edi twitwa utrim twitwa utitititi eno ti aduru ne ya do papa e bow na ahwiri eya pentua duro so ene ye bo pentua na ne de sensan ho ensan da biada na abrante a ye frɛ no atafrempon wono de wakona na kwame di atuo enchen so okodi tuo duro de na okodi di ayo odi tuo no aduro no wiye no ne wo se ye try no ene omode aboba ne hye mu tein etui na atoa abo akodai seme ne wo kasai o hyemokyere seme no kasai na kwame di atuo wono so ewo posifo akache eno tie busa se de be poten ena akodai okodi tu aduru edi ayo yankon homa so na de odi adanse ana eyewitness akodai woni akware na nenam Sompa TV no so no wona ekodi tu aduru no asem wo ne da ho no okodi tu aduru akwakuku no ho no na yemusa se de be na akodai etu aduru de ne wo kodi di ayo wo ye soja ni ana wo ye police ni wo ye national security pani ana se wo ye hwan ya wo kodi tu aduru ana se de ne ko pattern to kwa wo ba bia ntokwa asi a wo kodi tu aduru eno so ya asem sebe eno ti yenko na ye ne Mr George ana se Sister Joyce wo mo ena sabre ye ne wo mo ekodi nkomo ede be na esi wo fe so kwayira poten ama enne ata ahwere ne nkwa Mame memo akwa baba Asem Mpe Nipa dwumadie so. Me pa cho ye ja meje so. Oba pa na wankasa udi de sen. Me pa cho ye fra me Joyce. Mame Joyce sa branti a ye frɛ no ata odie no no. Me pa cho mini agbe maketwa no no. Wo ye di adwuma. Me pa cho wo ye glasses. Woman ya science does no. And no upon no one was a question. Was a great na aba no rasta no. And no na warrior. Na dia be opportunity ye a wo se ene okodi tu adura ene nam so ama na ahia ne kwanhia wuwe. Me pa cho mada wo mama se money dia kasa kakra. Me pa cho mi anon kaso okodi etu aduro. Etiefo nyina entie me ye. Onka so okodi etu aduro. Esan se wono kura akokɔ kura wo ka so wontwani ki a. On chaga. Na de wo mu nyina ne se be ya Africa krani. Ena sa kwame di etu no konfo no. Odi me ne ho bebo mi nia no. Enti abra ye hu so wakomo no. Ye pamo no kura sa mo wonu ni agro ena akura no kura wa matia ha ma ye hu se woni ne enam se wodi na chi se kiame a woni ne na ko ba bia enti na wo chi ne na me wo fie me kura me hu mfa me ena me nya call free ye krom ena wo mo fra me se me nia ketwa no
abon hutu starting no de wo mo kan ye no semini atetua na annual shoot no enti wo mo kan sa na asa me ye fry ye me wo fa ba ya wo ko ho no mo no ape de kwanfo ne say no one ne prepare etuo ho ana ebo no ape ita so wakan sama hodo obeye enan ape no no agi atumu say ne etuo no kuta no ana epaye ana abomini na kuno enti obi aka so okodi etu atiko mumyempa Joyce na yene no entwetwe nkomo na enkra efiri ofre so kayira eba ne se abranti ukodi tu aduro na ye try na hwe ene so won the point na titin se aduro no nye du papa haban no nye aduro habai ai nam so de Asem ababa wan phone no dum nani be ni day monta me hwe monta me hwe kwaku Asem me de me hu ye ka ye post ni ye soja ni na ka be kwaku di tu aduru se de be ya uko peacekeeping ye tu duru na ka apa na dia baba we was start taking say omu pepiri tu ho etu so nya de edidi agoro etu mu usum no fo so on se na mafo na aba no de bia na ye chen fidie so aya na ye kan ampa okay kwaku aba hello Anto Joyce yentie o me pacho enti sana tienti eye na danfo no na woni ne be etie ye wo brema ye busie kruwa woni ne be didi ha ye bibia chese abema na chia ka no nti ne nanfo kra woni wo mu di agro enkura bremu nyina bo ya pam no dayi ne nanfo ni nyina nti se wode ne nkuwa enti aya dia se bo apaye na wo pe mimi ana ye dai ekuno na die tofu mienu kura ne se abra mi nya ni wu ye busie ni die huru ba bia ye go no no tuo no moja ni guye atare ehye no ne fu a ekuta na wo de ko ho no mu no wo magile ti fu no so nyina ebe pimo ne etuo no atare a wo mo de bra ye no me pamo to ye betini di atare na ba ba kiro enya ye ni anatare ehye no Yenya t-shirt walk on no runnet red. And yet no crying or my quack about just one month she to know. After kind of who was Johnny be Pia and some woman didn't go hospital on ma. Woman flying to be what I could do. No one will feel so hospital on ma. What that honeymoon sign cake. Oh, Auntie Joy said that now we see air cannon. Osei unua no ne ho namfofo nyina no eye nana kwame bedi atuo wapam omu nyina wapam omu sesei akri no ho enti wonu kwa no wone nenam woso ya konfo ene wafa me nia na achekia me enti wona egu mihile ene na eye a wone nenam enti nya de se wo kodi tue duro me nia no woni tue duro da akụkọ kwuru aka so wonche ni ti awosuro nana mofu aso se one kwomfo no ebe nante ne pa cho ya mfu aso ntu oba fia ha busia kru wa fia ha se no me pamo no se ma me hu so one ne nante da wo bi aka na se me ma abo no wo a aso de no entu wa fa ne mesie wo de ne nam ana me nia no so wo kwa ye nim so bia wo kwa adwuma enkrofo frane se wo meye wo mutima no enti ye nim so wo kwa ye adwuma anya de se ye nim se wo kwa hono na sa de na kwa kosie no nana mo pese wone kwame bedi atuo ebedi agro no wo kasem mete se wo se wone ne ba busu akuruwa ebedi di nyina me pa cho sa tama na me ye hu se wo cha sa no rasta no nti na ye nim se wo ye nenam fofo no bia wo ye echire enti sa bra na ye hu se wo ye konfo no ani ye ka kire ne se ye mpese
ye besu so woni ne nanti bie mu no sa na tie papa mo beso woni ne be nanti bie mu no mo kokoma ne woni ana se mo nua no mutu no fo ana wantie me pa cho ye tu ye ni anefo enti no amfa ne metie bie dia ye no tina mo susu se onfa ne ma no namfofo no so eso atwa aha nti woni ne nanti bie sa na ne ye nim sa wo ko akọkọ baabi a se na phones nti wo fra no nti minia ne di nachi Auntie Joyce na damfo no no de na mo nya ne ntie se woni na nya ntawantawa bi panyana me pa cha na die me nya yi bia se woni na nya ntawantawa bi ada akọpem na no de si ye eti mokọ mochire ho na hospital ho no na emoja no atwa ana atade a hye no a wo ka se enye no dia no na natade na nka se hye no mokobusa na kwa me edi atuo no wo se natade na nka se hye no so we me pacho ebepim sabre ye hu atale a ehye na hye minia no enti bi wo famo ebisa ye na wo mu de atale na bra me wo famo wo police station ho no na nya sa atale na minia na de etie trifie ko ye no e force bi a asa set ya bi what they ye dey e ma no afefo a ekuta no wo ma peka bi bie free so na abra unwa no pie no uhu atade ehye no me pa cho no she ranek red ana jeans nika ye chicha ni mo kakra mokọ yenye no na egu ni nchen da bi nya no so no mo de ma ye na ana me pa cho me sla ni de ka sakakra okay se ya cho obi tua wa won se ba bia etuo ne beka no anka kale no kura hobetu kakra ne ye no se aha na tuo no ye dai e fa boye e to su bie mu so ka kale na hye no enke be emoja be ye dai e be wom wa su de wo mu de ba ye no hwi ni be di ante se bia ne moja na nwina gu ni mu me pa cho se moja na nwina gu ni mu kura na sanka etua abowo de enke be de etua no bo no enke ho no mu ebe ti tokro kakra na unwie wawade wawo ana me pa cho abema wo suso nware da wo oniba ye dia yira asasi so maame ne tie se wo ankasa no mo abusua no mususu se ede be poten ene ma konfo no di tuo no bo no ana tu abo no yi se nya duro no ko bia me pa cho me wo papa ni wo hanti be de be ma no ene fama no hello ofa hello ya mama chance ya damase mpani ya Joshua buru ya frau say tacho say udin de say efrem kodwo opoku anim kwadwo na sese wo faase ni pon sese wato na nanom se do na ente ya abeto ya apono so kire se okudi tu aduro sa na te ohine se me ka se nya me wo faase ni ti na me ka sa na me ka se me akukọ kora me ye wo me ka so nkiri bi ma amari bi oto die hwe wo ha kire se okọchira hukọrọkọrọ na eboachi bidin akukọ koro nkuno a me yense onyi bi ma no maame no nkun bi ma no bro nyen won ti menkum e frɛ bontin si no bi kum ma no obi obedi tuadro de na kyese nka wati no bu pa se wenim de nku nsuro entinya no kore da na me abamu an mahunu da korope bi na me ma me wofa se no me chi no one in pa se me mpesa adi wo hanene ba bi a wiase no dadu ba bi a ho tro ntonhwe no ye mfiri no entinya ma antie no so no ha pra wonti mi fari ngura enti mu na bomontene ofre no na okọ akohia na bontene one ne ko ahun ko si se na anu ukera mi wadwon kwan ne frem se eso wabon hutwe na se na ofase de na eka na obeti mabon hutwe sa enye no kore e ko hia mpani ampa no da mochire maase mochira ni ho bibi anhye no abusiani bi anka ho eki abamu anu a wo bo ni tuo no
abema no bonu tuo no wono ana de ne ko share mo chiri ho ye ne ho pipa de ne telephone number ne dini ema sa telephone ne doctors no enti e bi se mu no o me yese o cells ntina me penafе na se minni no ti akirei eye ukrada ya wa de fiada ana me call police station wo mo say o mo de na court to offense ho mo ma remind no eti 28 eno mo ba court Satam na busuani bia ni ho busuani bia ntim bisa police ni sia gini say na de na num say e fiada ene e be court mo ama busuani bia o ne ni a adi ato ani a ye ni dia kokowa no na mo antimi anya den amfre mu bia ya say o kika bia na me de aja ye ni dia kokko mu nti mantimi a am se me na so okay bamu na hono na abusua no sa ba fie se mu de chew ba ne gwato oba eno mu se ono a wo mu pepi nam se no sanu de mu di gwato iba dia na ne hu nya gwato bia so no akumi hu dia dia ni gwato ki ba ko eno sore kan se court wo kra na okoti se me wa fa ase no ene onini nua kuma na konfo no edu no na tiokuta me wa fa ase ata no ene o se wo je konfo no jindi konfo ni nsem ene pa ya e ball no na se etue dia wo je fi obi ho a ede na akọ free nsem na akọbọ no na dia e ma abotie ene yaw ni se omo ko na ne ho odampan omo amfa atare anhye no atare an ehye no de ko ye no omo awura afiri no omo sitio no kan no bese no wotwe bre omo de ko hospital ho bese 1 awia donko omo de ko ye na busiani bia so nte na de ono atutio ni fiefo no de ne ko ama ono a atutio no de ono ni dini ana ye bibia wo ho ne telephone number onte se me call ho a me yese dabi me na mo fa ase no ya wo mo se side dini no mo de me de eyeye wo fa ase no hello wo fa ase James Atafrempon yi James Atafrempon yi Panipa na aposifo akache ukobusa omo ehon nsem kan no aposifo so sesai aposifo ndie tugu hwehwemu so nti omu nyangu pa potise na boy ne de ajetu se na mo fa sikutatuo no oje ene ebo no na ne no mo prituo ni ho ana o sesa na no no kan se be odi be ekitwa age ne ho anase nana kwa medi atuo na ne suma ya ba na wokwaji tuo na firi wo fa ase ne ho etuo de se woji afiri obu anya aprapede o anya aprapede etu onu a ohunu de wo kan na sanye bibi eno open de na ye anaso di ni bia ne buso so na odi ye bibi a anka dia atare hye no mutumi wura ho de sabi na daga ene ko hospital mi bisa amochirmanfo no omso oba no ne boxer nkwa ne hye no me ko fie kwa anyi tuma ne fie na no on fa ne boxer eni na ma hada na ho a ye obi akachi na odi ne boxer be hye ani nam ho ni phone so ekuta no so a ni details na di wonam se etu no omso testing crofo so friend papa se ohiamwa ayira ya ukwada esi ye no ai nene na otwe no ya hulu phone no ukwada ya wada isiara memenda ko siara joda ana abemu ya wadi se wi ni nua no bidi ba ya oni ma me de na minim phone no tini namfofo enimu no oni ni code ya omli bie ye no obi na kese o ma delete bibia wo su bibia ni so na ta na ya ti ya be se na kom apen no ti afie na se bibi ni mo dia adan na phone no so no o ma delete free so metene wo akire wo se afeni e be se na kom ana wo ye komfo dada afeni o mo be se na kom afeni o be se na kom afeni o mo be se na kom 28 sibuan ni eno mo be se na kom mo be be se na kom wo print etini bia na wo di ntira o yesa yes na no pa ho so a atare a na hye no a etuo kan no nikeo shirt yo na hunu bi boxer no so kwa na o mu se hye na o mu di ba ya no so no e kwa no daja me bu to chirmanfo no o mu so o mu hunu nipa o wure
Rosini na wura yo sese na mse Rosini abadi eda no awro se bi obi a asem si ato no awro no boxer wode ko hene eno so ayanhu enso besile tina asem eno no pani na akọ mo kire wo no ehfa potin ne tuo no boye na wada ya enti ne bum ni fa so ena na tuo no afiri ho ne bo ni fa so no fo no so no ena na tuo no afiri ho ti me wo fa so mo di nka akọ ya mu pagande si gu na chiri no go so breach ya the more fast bi so ti ye ne se akoyi akonfo ne ma gu animu ba bi o mo koye o mo akom no ene wata be fa wo free akonfo de mo sa kwa abontene so de ko no na chiri ene obo ntuo no je o mu ka kire me ameti en se enti wa mo ntuo nse na nim so mo pepepre na ono a yo de be tete no hunti na wo ka sa and what de be tete no nso na yesu ebusa no free se etuo ya apede de wanhwe begu ne yam na se akobo na chiri de aposifo no so okwan ya obefa so omeyi omhwe mu esa Jesus ya me na wo ka sai na kwa me de etuo wo we se o so mo reminding na oda offenso cells ni reminding na na o mo afa na kwa asantema po onye ho na ye region nye ho de agise police na ni court ho na biti na chiri mo de aban enti nyame hye ne wani monyam a mo kire manfo no mo hwe na ne bossa shorts no anka se ka ne ho no mo hwe da mpe bossa shorts no mo kire manfo no omo na bossa shorts na kodi omo na taade no de se mo se ewo konfo no nkrofo kamunya ntaade na kebe bo am yie pa mo kire manfo no ye bebi sa mo se omo bi se bi so mo ho bossa shorts no ne bi awuro bossa shorts no na ye ngunu nyame ya duma tabe de ade asan ke kina adumdum ye na Kristo ma ya mefre o mo na mabisa wo mo tie se ansa na mo bekọ akọpa ne korabia no akodi aposifo nsem ana se wo abusuafo ne nsem a mo ye hyehye akwakosie no aposifo nsem ne wo na se be ya ye be nya no korabia ndi hem se gise di a ni aposifo no trans ni ya dwindwi ho ne hu kwan e fa so a omude bema ya animanu ya betima kwa kokora case no a post station be poten o fenso a one de a movie ganting noke nyame ya adoma ye de nhwehwe mu be fa ho me ma busu ani nyina akọ ma mo hyeden wate de wasi be na mo dawo ma de ne hira mo se abedi mo nsamu die ye hia atentre ne ebe ye adwuma why mame no pacho mate me damase ye wo mo ke kana kra ye bufu sema ezati akuma he bushia ne pa dien no mame Joyce dien no mo keka mate papa dien no mo keka so mo se mi na chichi abonu ho a afa na to ne yehu etuo die mame yi ya asemu se me ko na tutuo bom achi a eno nye tuo hu apede eno nti no akodi aposifo maame akodi aposifo ye nhwe na trentre nyenye adwuma wate me pa cho mate ye beda abusuan na se me da mo se so pa nyame shamu Asem Mpe Nipa ni sa be dinu mo ho idie nyame nti atentre ne be ye adwuma Asem Mpe Nipa asem ankasa Mpe Nipa enipa ne pene ho asem omra samwa me wura hopa no fosu onse enche tifu bi mo na ade chena yanti asem fufura ya na ichi ofosu onse atentren be ye adwuma atentren ne be ye adwuma branti inim de anko be ye ma na busua atentren kra ye adwuma ipa no we wade asai tina de bia no ya na ya no wo hu tina de bia ya futuhyam ye nyina ye to se be nyese be asem si ye mpese be kwa kotie bi o ana ye be kwa ko hwe bi o no fosu obi amane ye sai bi ye ni mo obi a wo ko ntokwa a se be de wo kwa ko hwe ni mo mu ne di dem omo ko nan ka se ni dem o fosu ade we hu me kai na konfo bu o ye krum ne fe na tu ahin onya ne ba bi ko ama kai masem o je me na me Thomas o na me obi a me change fo na
konfo na komo ba konfo atu ahene no wo dwa so na komo ba double ba omobi poma ne seya ni wo jem ne kokoso ni wo sintras no afia ba na we na keka ze no hu say ya kan ye mu say wo boa ana ode ye ko na so ne ye so me ne mo fa ba ko ono so anya ba bi ko ode ye ko na so ne ye so ode ye ko ya no wo sesa na tie de a ye nyina magina na chi no no nyina ni mu na nipa na otutu no to ofosuo ode shem se ye nim na wa badwane bia obabodam fosuo asem bia na meka yo ana fe ma ko gina na chi ya ko gina na chi eno abegina ni mu eno abegina na kom na ba eno waka kire se ye hwe na obia eden anwane ye hwe de besi tuo mu osumo fosuo na wo madwen mu se tuo so timi bo obi mani pie na chi na ye ne gina na chi ne ko pie a ne ye ne den fosuo asem obi na meka yo na afeye nu ye ho rume bia ni pasusu ji achinye udo obi ya dia ye din na hwe fosuo ye kwaso na yesu ni nyina ko gina konfatu ayi na chi fosuo na bema katachire a wodi apoma double ba na komi basa no den sampa ne bo no ka chense won tutuo no fosuo ye nyina de yeti abom we na chi sei ene ye bompa ye awade je fosuo di be hu anse ti mayam ya wa kutu sei ya aboba na otu enya wa fili nyina fosuo be so fili nyina no ya hwe achi bi mirika ene di fashion na so ko e dume bia de ye kan e wo musa prosifo be hwem na me de bia kasa bi ho na meka wo Ghana ha ye beka na Ghana asem fosuo nipa ya fe na yesi wo kom ene ye tete no ene wa ba fie dume bia ya na ye kasa so obi ho atwa ene hwedi mi ayekro wa wutie yen dume bi papa wo maame beka asem a che wutie de ne nwa ba yi ka wo so mo kwa no mo mpese o mani nipa no be di agro but akwada asem obekokura mo kura mu obi atisi na komo na eguchire ne ade de ofoso ede ne ko baaye na akom no ho de meme nko ho ye omu nchemu bebi wo kwan ye fa so obi aye tete na kom no kwan ye fa so ye de tete no anya ni nyina na ye mogyasam se obi nkum nipa na de ye kan ye ti ye so okodi akom ayi etu aduro ni ade ana sa ko wie se no ne ya prapre ofoso kakra betima kan se ye si atentene de nipa ndi onyako ye kan se offensive approach for asem so mo yansem ama wo mo sa asem yo ansa na asem be end no mo yansem ma wo mo ye de ne batum de be wa se wade ye tufo emiense obi bi wie na wankasa so no emiense obusa kwahye bi o wayire wo ba wo wayira oni yire ni ba na wo ba kra na wa hakora no ye kasa asem wede bia hwadamfo na one namba bia wo kɔ no wabuhwom obi kɔ ba bi sa ye ne ade yi ye maame ne papa no mada ye nwa no mada hwe ba bia kopie ye tutu na fa konfo yi odoje ye na sebe di mayama ofoso ye ne ye wu ye nkwase wu edume bia nkoda aba boys aba no saa na nwe obi beka no so kodi aduro etu aduro saa na nipa bebre beka no ne mumade ehu sena ni nwe de wo ka se ne phone ede ne ko ba ye ntia ne phone sabe phone wo yusu de wo ka se te sampa ye dileti sa no mani nyina fi so hwan na yes atade na ehye no wo kire se nye sa atade no wo ka sem bi a good evidence pa omo emu do se tuo bo wo fo so atale hye se tuo bo ye nia o bete tokuro beda ho it is antade no ko se fe fa edume bra posi fo ye nche o madwuma na su de bia ye ka no ma bi won mo fo so ufia bonte ba na o ma me enu akontoko a wunye police ni wunye judge na su timi hu sa kwasi udi fo nyankopon ma sa adwen no ewo nyame ma obi adwen dume bi enye suku nko enye degree bi a wabɔ nko ena sese ohun sa de no common sense ofo so etu abɔ nipa no sa aprepre kra na ene na etu ekobɔ na chi esu nyame ampata ye de mra bi ene ho ahoa bi ene ye de akata wo enti no ma sa be ka se efrudi fo enti entra ma wenkasa atentene
Sakasa ne ni kwase woni nipa da zania wo koba esan ho but susu masa no man nya de se yes de ye cases as atantene okay o metene wan kasa so wo hwere japade wa mo obusuafo aye mobo yenim de oba be ye kwa wasua wadwuma nwuma mmenu a wasua nyina sliding door wo sai botire ni nyina na ekọ wan na oso obesi fia sheluvers by this time obi ani wo wasua adwuma wie na ye de na sako davete ye ko fa sa na mfuse bia wa African way ya wo danda ho no onim so obeko hwe ena wo danda no wasua adwuma kotushiri okotushiri ejedu mne bi ho ma ye nwanom ye nwan ye ofasefo ene nwanom a mu tie ye yesra mu dume bia wo nwa pani bi wo fi woni sikanti do baka kura wo mfomfa aso adwenko na so sika wo foso 90 de bia ye be ya ka atantene ye adwuma kura na wakun wuko do foso me de meka nyane say ya hweye wono de wokọ ba hweye ya de be kan say approach fanya ne be choma nyamom sebi asem bi ni ho adanse twabi se tuo bo obi achi a se nanim o nachi o atade ye kosusu se hye no sebi eden ye mu bete ewo ho tokuro beda ho tie de ye kan se chewe se approach fo na da mama Roma we de se atantre ne de a ye hwe sa de nso e afa mobile money na ye de na nipa da sania we life na ne phone ye busy obi o ye adwuma me ye frefre no e ye de na ne no ma nyina ye delete e de na bisi ye yeze opani ya chi no na me de bia me gaga na me se asikafo bi kura ya bo mutuo ya kuwo mu e ma ne ye hu baby ade o ma sam kura fa ya nkrofo no mo yes ankwase ade ne botu no wo mo sai gina kura request no ma me call da na ntwa chacha enti wo makwase bi nkun ni engogosie o nkwase asie hwe ade aji we abrante kama hwe ye oja TV nso ye no ye tu famu ntie ofosu wa ma obi akunkwa ekun we ene sa de we ye okogisi ya tu aduro ko ede yo emu oweram emu nsem no sa na te de emu oweram anya duro bia na okwa emu oweram ye nim de asi wo sebe atade ode ko anya atade na ode ewuo atade nso de ma mi kan ene kwe sebe nti ofosu okọ na baby enu adoko no sebe dokon abia de to ahye nso na eme ya abia hu sai de to ahye no abin eti no ma bi wo yen fa no ma bi nkeka no ma bi hu de wo ma mi kan ampa set sa evidence because one ne pepritu okay aye de to ko bo na chi set sa de a de to sutu na tade na hye no ntemu ante na de da de eti aba se enwan ma politifo asem we de esre wo omo me mo ensem ma omo sa asem esi wo fe so kakaka bi esi ye kura no ye hu de ko se ne we de ye hu de se ne mom atantene no susuma atantene ne se ye nku wi ansa na ya patantene ne e wo Ghana ha okay ba hu ba ansa hwe hu so ye no atantene mi asem bia ni tantene ne wo Ghana atantene bi wo Ghana e de atantene okay yakona ye no obo heba and medical research center twetwe komosima so emra sesia na hemra samasi atantene Ghana asem Ghana mra ya dwumo eniu ediwa na bonse mra o Ghana ye no obo heba and medical research center twetwe komodo for na bia me ka kirewo se obo heba and medical research center mi amakoho na ese kam ko review kura em se date na pa ho so da fia da no pa meko na mako cheke na bia ada de da na me ho atomi pa owo mfidie ye ka mfidie pa mi amakoho a media dance no na ya dance trudu na me ka cho ado manu one so for maame dokono no na di hwe ni modofo ya di biada ye mfa nkoda wo mo ebeboa pa ema enwoma akokan wona de ode he babites ni ba adwa so ena ode preke se pada na odofo omu di djuma ebibidro so ena odi tu yade ase doctor watrase panipa memo akwaba mejo so ofa bibia boko de nyame adom na onso kokko no de eto tv ni so anya asem ketwa dana me producers ni busa se doctor so si luku yongo no wonye no ware na mse nyo masem ne de e beba so ba beba so Baswa meto me safro oh ye beba dodo si enya no ne di djuma nti ye beba ye kase ma na chese kwa ya brenyame na date no beba bontenda be anenya ma date ne de e beba henche ayo ya na obi bejana ayo so ono ye kokko ntino o yusu kokko ka nyehwe
Doctor, dear now. Yo. I'm so the car could be up. Me, F, producers. Obo Herbal Medical Research Center before Quenya so na yachia ahwefo ne atiefo ene anwumrei na Obo Herbal ene ye expert in cardiovascular diseases ye kan cardiovascular na ekire akoma no ene droban ahodo a moja efam edi afrosane ewo nipadua ni mu eno entini no ene akoma no de Obo Herbal yakwadre ewo ho eyan kasankasa obi ho entini na moja efam di afrosane no fat ne cholesterol asisi saa emoja akwan no entini arteries and veins no enti moja entimi enflow ni padua ni mu ye ti dan da nyina ne nan ne nsa ho a titriti obi so ho o akoma problem obi ho ya wako hospital ama ya kan che ne se na koma no emoja eta baabi ana se akoma no baabi ahonho enti enam sa enti oya de kakra bia na wabre onante kakra bia na koma ebo ne periperi nipa bebre na agya wo madwuma wo ho etifaako because of akoma problem nti enti ene anwumre se wutie na wagya wadwuma wo ho because of akoma problem nti a Obo Herbal yaba wonti na yaba tutu anamo ebra Obo Herbal na oba abibidro krochin ayemfa bibia enframu ne de be mawa ebe solve problem kra enche odie eye hypertension e kan moja broso no tutu anamo ebra wo check ya edida be 200 250 tutu anamo ebra Obo Herbal oba eye last stop ene anwumre wutie na odie ye kidney problem say o kidney no ahonho anase kidney mu how biade tutu anamo ebra liver brebo no mu ena tomache abamu a wonso tutu anamo ebra wahrawa no nso na problem ewu mu a say eye pneumonia ahrawa no ho problem biade tutu anamo ebra o wahrawa problem ti ota enya kata ewo ho a utimi bo wasa obi ho wa so wa bo wa firi ni nkwala brem ebesi samre oda so ebo wa tutu anamo ebra Obo Herbal wo de eya sikire yare eni asikire yare wo check ya edinam 2025 tutu anamo ebra enam asikire yare nti time bia 1 minute bia na dwonso de wo sene obi kan na asem ose 1 minute bia na aban ba se na mu so 1 minute bia na okwa akodwonso tutu anamo ebra Obo Herbal ye be mu waduru a ebe ma dwonso a wodwonso ntentem no eso ebeti aba normal na o sugar level na ewo so na arise ko 17 20 no eno nso ebeba normal ama why then wade wo ho ene anwumre wutie wo yo ba be ma wo awo problem wa worry for several years 2 years 5 years 15 years untimi enfa from wo ba ento na so a tutu anamo ebra Obo Herbal wo ye bema onkwamwa na eboa se bema utimi hye wo ba nyinsan no sa na ho odin no ewo fom tutu anamo ebra that's o sperm quality na ewo fom tutu anamo ebra Obo Herbal na wo ba bibidro wo hwa de be mawa ebe solve that problem wo de eye namu nsayare ne de bebre tutu anamo ebra Obo Herbal oba eye last stop obi wo ho because of namu nsayare nti o say ontimi enye den onko oba bia ho because ama na ho odin aba fom namu nsayare timi ma wa ho odin se bema etikọ kra eba fom esanso timi ma obema no fon kra enti tutu anamo ebra Obo Herbal wonso wo de ye menstrual problem oyo oba anya se wa fa afro nanso ontimi engu nsa every month bia tutu anamo ebra Obo Herbal oba eye last stop kra menka se bia ye mbo ye ready sen ye host ni eka ye no ye wo machines ewo ho enti wo ba ye wo machines no ene de be hwe ni padua ni mu wani ene anwumre wutie wo ani problem a machine be detect na ya mo wadura ebekọ nipa bebre every hospitals akese eba ye ho eba clinic ho no ema etreat ani problem enti mentwentwen so enka se matia bre Obo Herbal de onso yen hwe bra be so yen hwe na wo ba ye last stop kra Obo Herbal ye wo branches ahodo bebre ye headquarters
ewo nkranza adehyeman eye adwira kwan no so techiman ye won nkranza kwan no so ye ne kente Royal House ena eben okọ sunwane nso a ye wo Zinco Divine Junction ho ye ne Migration Information Center omo office no enedi anmhwe okọ Accra nso a ye okaswa official town Kumasi ha de ye wo Adoato Adumanu obo he ba ye branch ye wo Kumasi ye wo Adoato Adumanu ye number is edidi juma numbers no aye 0257 472 506 0257 472 506 and I say 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 19 15 14 0550 19 15 14 pre-care prekese powder eye yanankasa ye prekesa ede ye aduane ewo fie no ena obo heba yatena ase ayenhwemu ahu se kwan a Ghana for ye sifa so eyusu prekese no enuane duro ahodo a ewom no ye noa ma sa enuane duro bebre na efrimu enti yakwa akofa no wonwuram a ye nuamu nya ne hwe ena ye de afa mfidie ma ye ne powdered form enti enuane duro ahodo a ewomu bia no se unya ye prekese powder e bi eyusu a sa nuane duro no ahodo ni nyina wonsa eka ni nyina say vitamins minerals kaso ni nyina wonsa ebenya yes ema moja hanti obi a wo moja problem kakra na wo moja asa o yusu a because the kwansusu akakra aka ho ena tete no say obi moja asa ye nananom omani ekọ kwansusu aso first as first aid enti eno kan wo yusu a ebema moja no dodo a ohia no a supply sanso timi ema moja ediafo sane ye flow because eyiyi emoja arteries and veins no senior emu asisi no eyiyi ni nyina na moja no atimi flow ye obi a owo palpitation wakoma onante kakra wakoma ebo periperi ewo ho a na woyema hyew sane da meka no ondi obi aka nanso ewo ho a na woyema hyew tutu anamo ekope prekese powder no bi eyusu oyusu aye last stop uwo hypertension ye kano emoja produce no uyusu a dane da nyina ya amanfo bisa say so doctor me da do so metima yusu prekesa aka ho a mo powder ni bi aka ho ana ane emfa ho ne aduru a woda so uyusu a we yemfa chemical bi amfraye na waka say chemical ko shia different chemicals a be create problem uyusu a emfa ho ne aduru a woda so uyusu a eboa speed up recovery enti adura use bia obetime use aka ho na ye hwe bibi kakra nso I need some of the odd broni ni say I need some of the odd enti se wutie na anwumre na unyanya odd ni bia if you are people need some of yes, the odd most people they break cry bi mu hia me was steps no ano ho say doctor the odd ni bi ba na the odd no uwi a me ha me dia I say odd no mrante na wo fi ana ya tumu adanse ne de ano odin ye enti se wutie na unyanya odin no bia tutumrika kope bi eyusu eye eboa emema yi ankasa wo ye bema na wa ho odin ewo fama ebeboa wo ama watimi agina so se bema ene anwumre wutie na wo namu nsanyare a namu nsanyare ne de bebri unya bi eyusu a wonso ebetimi asolve sa problem no ama watimi agina so obi wo ho ne sperm quality no ewo form because of infection enti wonso tutumrika kope bi obi nso wo ho we oba utie na akọ hospital akọ scan ana say wakọ labs ama ya kan che wo say wo ovarian cyst ensio eta awode na no tutumrika kope odin no bi eyusu ebe solve sa problem no utie na ode PID pelvic inflammatory diseases wakọ test ama ya kan che so wo sa problem na eno nso etimi distract ana say etimi si awo kwan tutu America ekope odin bitters no bi eto PID no nso ebetimi ama severe waist pain wo your ba na time bia wo sisi eta ya tutu America
ebetimi aba se eye PID pelvic inflammatory disease to America kope bi ode no bi eyusu wonso de physical waist pain uye obi a wotena faako eye adwuma che anase uye adwumaden enti time bia ema osisi eye oya tutu America kope ode no bi eyusu ode ne de ebo adwuma yi ankasa Ghana ha oko pharmaceutical shops ahodo no ba bia wo bia no wonsa ebeka preke powder any ordino wonsa ebeka bi na widen ayu sell ko ba bi na wonsa anka bia numbers no a obefre numbers no 0257 472 506 0257 472 506 and I say 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 19 15 14 0550 19 15 14 Ghana haba bia wo kwa wonsa ebeka bi sa wo ko ba bi na wonsa anka numbers na ya bobo no o frɛ numbers na ye be supply ba bia wo bia no wonsa ebeka bi ewo ho. Okay, enuti yene Obuo Heba and Medical Research Center and Education Komono. Enuti na do ato adomanu eho enwo na saa ni nyura wo kan no ba bia ye tonuro etunuro abibiduro ene physical shop bia no okwa ubenya bia to na de akwa dudwuma sede se na efata kama kekede yakwa yanim ten na yekro enkra yete yeni hwehwemu ye sa brantie yi okodi tuaduro na tuaduro no mu ayede ebe try no eno na branti akohia ne kwanhia wo nanumu ena abusua abrantie ata efiri mu no eye ye maame Joyce ye ene Mr George omukasa omuka nyina ne se akoda no akokokora no onim kum na nkra omwate se na one na kwa me die tuo konfo a namre so ama akoda ahwere ne nkwa no na omudi tuo no ho apede die na kire se na omudi tuo no ho apede na empo ye bo ni tuo no atade a na hye no kora no ewo hene na atade a hye no ewo hene fa a enya asem ketewa atade a hye no ewo hene fa atentene na empo kura no se ye du etuo atiri obi so atunu titein baby aboba no bewura no ewo se eho ote so akwakoye asem foforo so hote enya asem ketewa kora enunti mohwe na yenko emfa enko yenim ya na nsem ni bi wo ha wote a awereko na asefem no foso wekura na ye kan hwe se ye kan na tentene ne ya enye na tentene ne se wo kon 1 month pe na ewi o eti wo nipa na wutie me no abusuani ni sika lawyer obefa no okwa up and down ebetuma take so many years ready atentene no ebeche ansa na ba mamitia Ofoso be ma ya Asem nipa bonfo adoso ne wonu obi isre enso na wamu na wonitim nipa dodo na na ya na yenim wo mutirim nti ye ne wo munam a eya ahweye ne hia na sese no ofoso be ma nsem we no ensem wo mu e wo se aposifo e wo ofenso o masom no mutimi ye hwehwemu esi ase eden ne si pote ya etuo no koma ne homene so empo se ofoso be ma me ne wanya kasa se bia me nua no wada bia me ne wona mu na se etuo twea bemu a ofoso be ma fa ne se me ne tuo na bo me e wo se ewro matade yelo ye hyemi ewro me ho pepa me ho ansa na makwa akodra ya asabia kani manimu ho na se ba ne sadia na se bo apaye bi koso wo ho na no mpeso mo de bibi nso hinta because se ye fonso na aba ena etuo na age wo wonsem ena abo nipa no enti etuo ni bo no na tade na na hyere ne moje anwunu ne wo ya yesema pepa sesen won ko bo abusia mane wa bo amfa na anko hospital say mede ne ni moje ni nyina duru hospital wo na enie na yatimi delete ni niema wo ne phone susu nyina de afiri wo edi opote ne course wo
anasa baba wa bi abeto mu mienu ntem ifu asem bi ba say ya ayonkofo okrampo no oba timi de your friend is saying akasa beto mu ntem ana yesikasem ana se de ya de kro ben pa enenam so ma etuo ne kasaye enti konfo na wo bia ho na enam ne nsa so ne nsam akwakoye bebrebe se wutie ayi anti ya ye ne kasaye ya wo kire sa ataye ne nua keto hwe ensam na wo kan se konfo ne nsam na ye bebre ewia so obi ofo so bema wo pre ne hu bia na ya no wo ka kire wa abrabom obi oye ne hu minim bia se empanyifo ka se oye ohu bema pia ye kugya wo no wonsa de na fe na according to sister Asem ye okan afe ne de ne kurampo ye bebo na dwa wa akom ni mu eje se won sheda entintim party se o ma o madi kan wo mu no ena se ne ba ye se ne ba ye na bibia ba wonsa akomfo na nanom ayesom wo mu no fo so be mo mpe fiun wo mu mpe fin na akomfo ni bi wo ho amenim eya na to da bia wo mu na akoye wo mu niema bi ena wo de ya akom no sesenyo kan tete wo ne ho asa wo koma so tano wo koma yi e bia so plan na se bia bosom bia ye no se me kwa akode me ho akoka fi na me bia me sa da wan hwe obekun one time by nentesa enti ni pe di bone esa de sie wo abra na nanom abosomfo aye se yesom mu no wo mu nka hwefo so be ma ye nhwe ya bra boso ye yesra wo fen so aposifo sa da roma wo masom ye da won mo ase wo mu nhwe na ba bi esefata no ehwehwemu bia ne nsemise bi esefata wa asem mfo so be ma asem we se nwie ka saade na wo ye no kwatade na na hye no na etuo ne to ye na wai atade ne wai adenti na wo pepa ne humo jansa na de ne ekwana hospital for ne se wo mu na ekwapepa ya na ebia na bi omuduru wona no kura no wo so be ma se tuoto na se hospital duduru ho a ba bia plekuro no wona ho ne pepa nye moja na enwunu wu ni nyina ya o ntade ne ade ne nyina ne ebeye ena so mbe wuro ho kura mpo na wo mu di gu ho oniema no wo mu di begu ho no abusuafo ne ba o maka se bia atade a na hwe bia usika kwansa na wom ni teku ana asesempo ana wom ni nti no ene yeje na mafa saa ne ma ni nyina enti ye nhwem saa konfo no fo so be ma ensemisa dodo na awo no ho so be ka no kora ke be boara ma asem na twatia emrantia ne fa nya afutu nsem ne enya se ye braw ade no wo kɔ ho ye se panyina no ye bosum ade bi akwada wo gina wo nyina kɔ mu a wo behu no panyi wɔte fom se bom ne to bom fom enso be wo behu aka akire wo abra na bia wo gina nyina kɔm no kura na hu ye wansa wakɔ no abusiafo ne hu se ayonkofa no ne be fa na enye papa emfa ma na wie ye ena wo mu ye da ebo ne senk one sign na mlante kwa wo ye sign wo no no so se ye de wusie no so epie ye se men ne nante wo so se masafa che wasa akɔ ye ne chiame ya se wo ne na ekro ne ba ya fa nya futu nsem panya no ebro ye ka asem wo ho a eya ye ntie ne efa bi mo ye bra ebetimi aboa yen am ye wie no aye wie papofo so be ma me de ma no sia se ye ma abusuafo ne nyina ya akɔ ene hyede fo so de ne shisanka ya mfa gonya we so na me ya me wo fa ase afia na ye ne ma me awoda anka me hwe ma me no oye nipa se esere nkwatentene e de ma no ba bi wo bi ase Awurade Nyankopɔn onye ne kase na onko so international emfa emaye be masafu ni inside ho ana nti Awurade onka no na ne de ye na wo de Awurade mfa international maniema enko tote mfa man ma men na da so no openipa no ni ma ho yenso nti ame wo nhia no sa kwa no so na international emaye ya ye kokora no na abranti nkomo na ye bedi kakra ye niema me nsa pe na wa abranti ewu mu nti abusua ni nyan na omo pitu ho no omo fe no nto nche me ya me mpe nipa asemisi a woni ho wo free say we ya medishie nti me can in favor of medishie no se odishie o ya akorapa aya akora okura aso ye kan say oye siti akora anka mukura mu hunu ne ye ba na mukache nko besan nti aya akamfo kasa etuo mu wi a be na akokɔ kro nim kum abnanje we ogina we pe obepi akokɔ sire wo fufu ade eje sa akokɔ nim kum obekum akora odi konfo achi a wo tu chire gu ne so de eje sa akokɔ nim kum na ukɔ konfo da mu a yetu ade agubo somso no omu ndwadire omu twa
enti no asem na ba no na ayeden ye tu ato eye komfo no ye mesoso ne so but mo so nka ne se ne akora no ayede se asante for testimony e wa yi ase nipa na jimi kura no owu ase wo ye nipa se papa ye nyansa pa wo kasa nsuni be jimi wo ko mfa nya ne kwa me hu se sei no ote ne yankunko ye nim abrantie wo hwe na di mi na ne kakra kora akazesem kakra wonimu saafo no kodi akonfo achi a omo pene ma ebe mo omo aye konkunu minie oboa wuntimi anka be ma oye tiri kama bo rasta ngofo obo rasta abon kama utimi hihye glass utimi se wada ade nyina kodi konfo achi kotu pada ne se adwuma we de hine mu oduro onipa bi osamete so obe konfo achi ame no biblical untimi ntonkone ye ma otu aduro ye ma obambo no mama osekan ene ntokwa because akonfo no believe this so ye pen ye nya na etime eto na kora nti ono wonama saa na emanyi ode ma nti one ebetuma ba so ode ama akora no ma ye ntra na akora no ye hu ompezo obetrai nti osesa na ema wo kɔ na wo to nachi na nka ne ye hu se aduro na ye adwuma na akoda ne wuodi amomo e na aye pressure two ebetuma ba se o ma akora be ye ne chiame wona na koye bibi wo baabi a otimu se epia bonte ani guase ba no woni akora na no ni ndia ne ma menyini mfiri na nyame nkoa ne ye hunu ye chi eno zu betuma ye seka na de ebetumi ama etu oto abofrei wato no 3 ebetuma ba se sika bi abo mo ntam emu oduru ompeso be ma akora ndia ozu oja ne kwan eye ne ma miensa we no be ma de ma na pa se akora ne to ano tan no ne eyi ndi no head abo ne tu nke enye sei ne shnai no atem tu te sei abra nipa kora wo area ombetezi ato obi tu enwie nsa ntano doso nko hospital enko ye case ntia no ho nkodam anko betuma bopa asoma akora no ba bi ni akɔkye na nka ne din mam no akɔ wagimi kura motia na kasa gye ndiko mɛkyere nsa nyansa no ndi oni akora na ntam hyehye ye bia nko yie na de sa de we yaba na ye nwewo akwa na nya awu awie ti ye busa se wo share do so anhye de ye tuo na akase obi ba nti mra ne sesai simple de na Ghana mra ne kafa onipa watoto abo obie na yenhwe na afi yemfanto ba bieda etuo de se bitafrache emu osum edi emu aduro no se wu mfa nkwa agira mfa nkwa nkwatra obi minim obi a wakodi tuo aduro ahaban na ehye ni zuma na odare ye okọ no odare akokọ okoduru ni aso me entra oso ndi osuro ndi asefa akokọ ni bodue mu ne bompa ye to na to asa na be okoto so ogekira akokọ na ni hua mu na tenzei nyame ye na dum na aduro ni ye papa wa anwu ndi to bi omukura tra omuyesa obetumi onim so okan onye to otimi soma ase faade we goto obra wodan wani a no wakan si no ohun se na duro ye papa ebi na ebi kura nko ya abrante na adiwe oye newe aba ndi abasira se aposifo no mane ye se fata so obi di tu aba obi ne de ye no ne yemfanya no ebiem omukoduru shinai wa na maame ne kan se afie kuro mfa box and rule ho koduru ani control na nanom ne beba be kaza se yese yo omunko modern no ubedi so ba force wo ye gentle se de na nko ba bitimi ko ne abon ne kane ne na da aguso nti bossa na wo hyehye ne na mo ka no de anya akyinye bia 2 obetuma akohina ho ye wo personal ntade akoduru abehye wo nhye wa wo de ne nyina ho obi wa ya pani furugu guo wo betutu hire na abepa wo de ato agwade se furugu na hye obi wa no awon ntade bi se oduru obewro gentle wan na ode ko na gu no afasa ntade na hye nti bia ntade no mumusa se no no se onya mmade a den ye beka se no so de ko ye bibi nya se bi egu oba bi kro afa na ade bi ya hye ne ma we ni ko si ya ade we nyina aba no omunya hwehwemu ni yiye no mu hunu ba bia no kra da no mu mfanto ba no kra no kra mbuza se hwehwemu ne de ya to ni tuo na da we wawu nipa na oto nzisi mi ni ndi ya ne hwehwemu ni bi ya hwehwemu akom okay omu nani mo madwuma de omu hwa ne se fata yawo na omunya na asomdiem na ne nkonko ye ni okay enoti sabre nu ankasa no wotwene ho a wonte ase sabranti okodi tu aduro se onkodi tu aduro na apedapede enema tui ekasaye na me de hwehwe maso ne se apedapede abatu hu a wanhwe akebegu ne yem ana se kebebbo ne minim kura na edeni tu no ekobbo na chi eno ya posifu adwuma na enemrante kwa no apentem ne nyantem enenam wo ne nkoda no utumufo a omuntie omo pentem owiase a odwene ho a wonte ase ukura adwuma mienu ujaye odwuma mienu no sliding door osabo 3 ekotuhire 220 ene wonwamati kopo o ma me ka kire o se abrantie mempo ne nante wantie
ayonko grunti na aboa koto wenye treo ene hwede yakwa akosi anu tie be ka kire ofenso apolitifo se o ma tentene ne nya adwuma said the abusua no demand no o ma samaso so tentene bi ani Ghana ha asemu na gwagu kan na me di bi to no so say bit my happen say bi ampa daily bi wom ko number na ye delete no ma fresh e di enti na ye delete o se be busa ma me no say bibia ni wo mo ntem e di enti na ye delete nipa no etu aka no e di enjunti kura na asem wo nipa mfa nsua de se se wono obi di hye di agro ne wo wu a emo apa fa ne ko hye fridge mu fa ne ko mo cho enya wo de a so enya wo de a wo kwa bi pokura etu no bo no abasar hare so no e se kamode ne ko hospital me ne akwa si ba me wo na hwan ba me wo se na si mo to mo bo ase apepa ne ho ansa na mo de eti sa phone na mo delete no ma de kwa ku ka na mama dwen se ene sa na te de oba ne sika bi kura pia na deal bi wo komo bi so so ta se enti sa na te de wo wudi a heden an ni phone ye be koso be hu ye delete fi so enti atantre ne de sanka ye adwuma na ma tantre ne ya ka se wo ye fa. Okay, enuti ye be hwe ofenso aposifo omba ye adwuma we so no said yakwa ye wuo no minim de ntia oda so da ofenso ase ye de ne ko region ayo asante mampo na ese okodam enu nyina ebebusa ho asem aya asem o aya asem kase papa Ghana. Okay, ye fa second story na ntrase na aya asem we no esie na wotwenie nanso so no eduru baabi a wo se ye mama buru no hu baabi a Ghana nam no ya hwe yie aya asem o odwene ho a wonte ase nanso so papa memo akwaba eja panipa impum te say yankopa domaye na mpacho nso kama pa within they say mpacho pi ya flame kodwo opon free hin na baye mpacho mfra bofo na bofo am kan de edi anpa do na num ye kodwo ketwa mpacho okay o bi ka kira santiman obi kira santiman ifiri say how be eda ne so eno nti no de aba say Asem Mpe Nipa dwuma de ye ni betumi ayi e de afiri ne so yanko computer so dwede emra sisia 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa e kra so ko abrochiro Kwaku, afei na mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den go for sika adwane ne wanya otredi mu sa no. Oh, Express Group adaromenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and se visit in so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo for ISO 055-555-0067 and 0249-000448.
Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana cedis daily prize, and 6,000 Ghana cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Mami kakana menumwe. She, eyensa ye feni piase abedwa manso. Piase? Ane, piase yensa foforo kra. Awode awio ne lekọ na afra. Wonim nsa no. Wodi nubrane hahama na se egu yemu a de so pusu nunum na wate ne pampan no. Wate ne da ankasa. Wotimi de se wo dwemo bia se ansaden ewo ho. Na se wonom nso a ni hwa no ayaso nkokra. Tina wonni piase wo agure. Sa pepepe. Ene Chemi, Namin Chemi. Piansin san enye na ewo ba ahodo bia yeton nsandene ewo ho. Etufo nkodom Peace Ventures a ewo boase. Fresa no mesi edidi sui 0557758431 and 0270258138. Piase. Chemi, Namin Chemi. Numni nyansem, wonto many pa wonni mfie dun wotwe. Ensasa apimfo nom. FDA agedwade nkrato yi atum. Okay, Penipa now so dinner they say. Kodjo Kitwa. Abofo na free buy. Wako sem ne say Osei Asem Mpe Nipa yemwa. Be microphone no. Eda wase. Idi kan meda otumfo nyakopa ase se ne dai. Ode yankwa ache yen. Branimu. Na mada Sompa Asem Mpe Nipa chiefo so. Madam wase. Se mo makonya kese ti se ne. So meka de ha men enkyere ma wiase nipa nyina ante. Woso de atiane se mabusi asase na owura bi akotuso anwea bo fan pacho abofo ofenso abofo pacho sanete ntiam de asem na bahai akotu asase so anwea se abuso nipa bi na atona asase no so anwea de amano na me hwehwem ba me yanzo kire se yakwa fa so a wase abuso nipa atona me ntim ho ase na se me beto manim afiti cases me fa so ma wiase nyina atim na kwan a nipa no so afa so atu anwea no obekirem se to asumu a na ho atome wase wan ba yi na ya busunya sase pato ane na hefo ne doso ze do to so pa de ye na be ma e friend na ya okaja odoso on na e to asase no wonu ho wawu ti ze o mo do so pa ye na ba o ma enan scanner sabo afientima afietiwa ise de scanner no mapa na e do asase so amemeka ho bi ene do asase so pa sisi ye no ba ye wo so patwan ye dua banche na mo se hwan na koton ye owura na oto asase ne se minnuam bi e fle bako oti bako se fle ni poku sa na owura na wato wakutu anwa ne se o maton asase no so anwa de ama na chese de wa oton ye ofiri mobusu mpote hu se de nim nipa kro se me de owura na me de mu ma de na ayira na me penti owura na o de afidie kwesi asase no so no ono na me hu na de na ba nti ono e be chese asubasi ana obentin e na to asase no ma ono sa na ono wakanti edi ono wa ba no ba me o chese sesi amene wo kasa idie anwa no watu ni nyina ana wonyamfa afidie nso watu anwa ni de aka ontua ya ba bia ba chi no na ontua no enso ha se mba ya ma abofo police force ti ye no obusoni ba ko ko report yo chi no no se o ma to asase ni anwa ni nyina ama no ti ba chi ni fra so a o sa kutu ti embe so obetu dia se ebetua 18,000 Ghana e di man asa no jai na chese ansa na obi koto asase de amasa contractor na tu anwea no na no bayankasa wo so de ne de na wo so ba bia wo tu anwea se si ade mmiri bia mkos na edua abrodwuma na edua no so aye hwan dia
abaduma say you say any aba krumti you fast phone kra no mo mutimi no ke da asase ma yo mi encha na say omu ya omu kakra omu nya no omu so de ti abofo a omu dididi sana chi kame hu ye se okoto asase am obi na wode di dwumadi nwanwaso bi a ebre ma ekwai ma wo no bae wo so a wo so yi wa de free so na che se panipa wasem a me kan wo kan de na che se nipa potia oto asase ma contractor na ofiri wabusuan mu se danim no wono contractor na bo nipa ndi se poku na oti nipa me no obo mu din no nimu omo aye omo ne ton ye sana nipa na na ukobusa wo mu so wo se sei bracho ye sia de oti no na me nu kure ni won ti ase won firim na bra won ti no ti ase na ebusa no se o maton o woni poku no aton ma me fa sasam na oti kai ba nkobusa poku no so won so yale e be afi no yale so kwaye na oda de won so se wa yale nti na wo ye se okoyi bi aton wo de ahwe no ho yade ti na se me medwunu ho a me nti ase e na biom so edi ka no ahese no owura no ya ti se wo odiska koma oti e kaniska no 16,000 Ghana otinu na afiri mu no pacha kaniska no na system million e na afiri owura no se asase ne abusunya asase ti se na onko gini ska na blo so se ye beton anwea na ye be ho hyehye na wabeto owura so de o se ye okko gini sika di be na otwe mienu ne ti se wo de afidie akwa asase nso a otu so anwea e ku bi sa ya o se poku na aton asase na che se ekwai bi so no oti afirim pacha poku so yade pacha etu omu amefa ne se omu asase fa omu nyina no ahodin ni ho ba ku so ni ho etu so se contractor no a otu anwea no otu ni free yana na me ntia se ntum de ba no ko poku ni timi na te nkwa asase so nkwache asase no o si poku na aton asase nti omra me kirem e wiase ni pa nyina ntia fitikasi wo fin so abofo pacha yanko ne kopa mi so drink ne 5G meza no bi na yemfa mpa yeminim bronya brei amanfo no bi pa na mizo ne 5G meza no medical culture se shipwa ede bible no snap ba ye no sa ship kro no a ene di mizo ene 5G meza ba ye omu ya nwiafo enu nti no orofo se ye pebi agu efiri jim dia sevia ho pa de a na ne ya me nan aboyeto na empo so pebi aton ateso mfaso enso so dia eno so akonya ewo ho eno ne ka achu bibia se yenko manager Daniel 21st kenekehwa overseas because supermarket abawa sister sewa o anomanyi post office wo mama Esther ewo Outcome Real Ventures Baptist University ebu akwa mizu 5G meza na Sachi Enterprise ewa safo abinchi oni via pick up park no na edi enhwe ni mu kwa chi company limited ewo poema ntamu Eastern region KF Kinju Enterprise oni room hotel edi enhwe ni mu ewo so am ya KF Kinju enso ewo enroom hotel opposite ya mizu 5G meza yekopebi clinic of the moment 21st kenekodofo siatica yade no eso sisi fa osrem onako kuma kosi unase siatica no intrim yade yepa 21st kenekesi anwumere mu asonte se yade bible bia de fruit nwa no kosi unase obetu ase no de ama ode bible duro so ene tu yade ase ewo na kache 15 branches empo yebibie bia ka ho fize Ghana for ehia ayaresa eno ntino yebia ka ho pa de ade wo ho no kumase ehwa overseas oni afa radio no ene bon saa ena oboase cancer quarters called junction ukon ya domi market wo ho sunyane kranza tachiman 21st kenek enye na mumye kwai na yekutu ya de ase 0540311311 0540311311 3 bar center wo de du papa badwa so ye de tukoko ya de no ase 3 ko capsules koko master ene ye de tukoko no ase orofo koko ye yare boniu na eduru amekanfo nam de ama ne betumi atu ase na de ahoto aba na atumi atena hoto so no efise koko no poma to ntumi ntena se udwade ahonam eyo ya oposa wani orofo koko ya de bone pa eno na kwani kwasi broni friend pass no natural pass no guni pa ni mu ase papa duru ba bia wo kwan minim wo ho na yam de koko ene gu ani mu ase sa no wanhwe yi de oto nchen kura beka so yin frama bone enso na ntesa koko ene botwene ewo yam sa no eno ntinsi ye betuatu koko na se pa dia 3 co capsules koko master ena make am for nam dia ma kolina keba dani heba misti heba apidank
yɛkɔ na yɛkutu aseɛ 0546107107 0546107107 express group yakwanto sɛ mina yɛmfa nkɔda no ɛfiri sɛ wɔbɛ sɛ ɔkɔkɔsi buroni kurom na wasodwo paade a express group ɛna mekamfo nam de ama Canada, US, UK, Australia, Germany ɛhefa na apɛ sɛ wokɔsua deɛ anaa wokɔyɛ adwuma de abɛhwɛ abusuafoɔ express group ɛde wobɛkɔ na ho ɛntekyema koraa ɔrɔfoɔ sɛ yɛpɛ sɛ yɛne express group ɛdi nkɔmmɔ deɛ na wobɛkuma sɛ wɔwɔ ha saa na akra tema islegon takra de sunyane tamale bibia ni ubehu express group ebo saa mbia mabobɔ so nyinaa yɛfi akontusɛm enkoda no yɛnyɛ homa we ne no mu entwetwe nkɔmmɔ 0249 000448 0249 000448 express group wɔfrɛ yɛkɔ ne afa yɛkontusɛm enko na yɛmfa akɔda no na nyoma enkon kai kama dank natural healthcare complex odofo dank semenka ncho say ya de bibre bia da wotu ase eye ulcer na hepatitis na eye stroke na bema honye den ewo mpam arthritis no so ha wa adwena enya asem ketwa odofo yenko na dank ntu yade aseman ahutofie na mekanfo nam de ama senti e frɛ na ahutofie ni say obia da wode ne yade akɔ dank wo wansamfa mabiemu eno omo som ho yade no ena de saa emrane wi ama no ahutofie eno ene dank no pachi number 2 oni city life high school no ene bo ho pe orofo yekɔ ni kutu yade ase wate se yafom kwan a yemfre dank e wa homa wi so 0244017556 0244017556 ana 0266593330 0266593330 yekɔ dank ho na nyoma enkonkai emfa emayen Tabita was a clinic. Tabita was a clinic. Tabita clinic is a country was a diabetes, prostate, no, a infections nana, eno dear crowd tenete, yadia bay and adequate Tabita clinic. I would tune to us a enfamount. Exclusive herbal treatment you abanru and the ditu yadiase ewo Tabita clinic. Laboratory scanning fidia who do pre massage no and so a year juma. Konya befaso a betro now bedi dina Tabita. Na home service and so a year juma. So woofie no to onkra say ombra me hwe no. Tabita ewo saa akomano a ode eye saa de no eno ti ukuada ene yawa da bia no prostate scan no eye free prostate scan no mema no tie eye free na mom ye scan no wie na yade no hode aduro no de na ne ubetuaka orofo Tabita ye krado so ubetu yade ase na ode amomanfo na o se menka ncho se adwuada kosi fiada na oye adwuma anopa no so kosi enwumere no nan eno oye adwuma kumase ahotwo daban sindis junction ahodo daban sindis junction ahojo daban sindis junction ho ena Tabita clinic ho akra sunwane takwa de takwa obehu Tabita clinic 0260196219 0260196219 yekɔ Tabita clinic akache na nyoma enkonkai emfa emaye enya asem keto akra yenko emfa nko ye nipa edisese de de oton asase ne poten no ba ko awu ba ko so yare dadem tie se de be poten apese ye mawo na me na se ekwan ya nipa nso afa omo afa so aton asase me dwunu ho a me ntia se se abusua tie se abusua nipa bi ntumi nya abusua na se edi kan obi abeton asase na ma yaka ama odi skra kona se obeso o sa beton asase kwa se so hu abusua no abusua ka abusua panyin ni mo hwe tie se de o tu anwa na wani bre wani sano wona akuya ma de to na mechina no nso de oto ade ma no odnaba ye hu kwa mfa so mo to nhye mo ye tize menti ane ma ya se so mo ye hu krata so mo ye den na de o tu anwa no woni na hia aka sundua sam de ba asem o kan ye bra ye ti se o tu anwa no ma ye busu apanyin na o abofo a ofiri mu nche bi asa de odi na de friend phone so just ye friend phone so de baka bia wo mfa anya adwuma so panyin friend say man na wo tu anwa no ai man nan asase na wo koso no nti ye sra wa amfi de mi di na chi friend je wona kwa abofo kwa police case no wona le hia wona woka kire ye twema wo kran say ye metua 18000 nya sa obetu anwa no mi ma gini sika nti ya ton dia do wato wo de koda aposifo sesai ande man ko bi jebili na de asam de ko ye wo chese inspector ne frɛ owura na wotu anwa no na oba no mutena ase na aso owura no bɛka se ba bi abanche wo no o ma ton ni na aka no ti se ma ni tudi a kwa na to aka no o so oti ene kwalo poku oti nso na afiri mu pa cho wan
Ufiri ma di say. Oh, Frimu last year na am say November September October mu ho na ye na yem say September 9th. Visa na see no ye na yi. Okay, Asem papa. Na producers money anwea de otu anwea na twetwe nkomo ana update bi ho. De otu anwea no e wo se ka oja atuo ne ye ka so duesem. Wo tuowie na bi abanche won wo twa say banche me first aso no wasa ko. Etinye banche no de aka na woni ni problem ana. Any problem. So mo so maton mo fa le fa say mo fa. Won see mo maton asase na anwea ni na da. Anti say no de ka wo maton mo fa. Ena ba bia banche no ye hwan dia. Banche no ye ne dia ma obi do me ncha say asase ne do so. Okay. Producer Modebo Ben Maba fa ho. Yo Oforisuo mame panchi aso koma Sister Rose wo bogoso insu baby a Sister Rose obi a be den chi aso ko ema wo. Oforisuo me say no kre Sister Rose ya na ota hwe wo ho. Wo hwe ye nyina o debi ye madamfo no. O nadamfo no. Ekwa bi so. Omna samu akra so ka ho bi. Ekwa bi so. Ekwa bi so. Minim no. E kire me ba fie. Osi Sister Rose woto oye insu adwuma. Aha, wo bogoso, kuro bi efro insu. Ajo. Insu. Ufiri ho no mo ana wo ko Univali. Ajo. Ho no wo. Ho na wadamfo no wo. Wadamfo pa no. Wadamfo pa. Enye nchen. Enye nchen. Trudo odidi man bidi. Ayo. Se de open no. Amenya. Yetio. Eti Oforisuo de ateni na se papa yi di na asem baaye no. Ye frɛ nipa na ni nua na wo ka se oyare no. Na ye frɛ no nam se stroke achi nti no. Ontimi enhye da enkasa saa. Na nanum kasa menya ye ne se wabubu ogu ho ontimi nsɔre. Nti awiasa de ontimi nkasa. Tikanumre nke ne betwetwe komo baaye bo be no nsia empa mu no me frɛ no no. Mabona manya no. Nti eno enkoto miwie na nipa na papa yi kase on ne to anwea no efri saa opanyini ya wabubu agu dam yi me frɛ no na oje me so ne nsɛm a wɔka nyina ne sɛ papa yi a ɔkasa yi onim no so wɔyɛ tuntum so wɔyɛ kɔkɔɔ so wɔkasa wɔde nani kootua wisi a ne hwene san entia ntɛmu no hɔ pa papa yi onim no eti so wɔkasa abusua no na anwea yakoto a ono onim no enti sie pensemu bi a yemra eye wode say krona a woka no abofo ho na yene ne matwe komo na papa yi takre no a enyeye Sompa TV so takre na ana Sompa FM so takre na enyeye na ne nkoma woni mbo nyina ne se mebusa ne se hwan na ton asase ne ma no o se se nipa kro ton asase ne ma de ontimi nka na emom ne bra okoto asase no one eye abusua ne kokot Emma koto ebo krata ato so ama koto agye atum se anwea na otuo no deserve se wato anwea afiri eye opanyini abusuafo wato asase a ono no wotimi tu na anwea na emom papa yi ese se ono no awea na anwea ato ana se wato na asase a ono onye ntum na emom banjifo na opanyini kan Nyankopon ya adom na da obete se banjifo no afiri asase no obesa akọ tu anwea no sa obaisi onti ase a omna bofo court kro na okoya a okobo letter na obekire na emum ne yeye ba ye Sompa TV anase Asem Mpe Nipa yeye ba honom ne ne panyini anase ye fra busua na baabi a wo bia na obeba na oba bekire nipa kro a oton asase no ede ma nti we asem a ode to Asem Mpe Nipa anim. Okay. Yankwa paso bitters ensabi aduro sa ensabi aduro eye paso bitters ena anwumre me kafo nam de ama twitwa bi bobo bi na nyoma enkonka ama ensa badwa so na wo manfo akere guso na wo to ede koye wo yie na abadinto aponto no nyina da eye paso bitters na paso bitters no habaduro eni nubra no a ewom no odofo se wono ma hangover entumi enchew he immune booster no so ebekọ soro ya de bibre bia da wo nipaduam no ebema enkwamwa no ho ayeden papa enya asem keto a ema no so kura bete so mfaso o efiri se wokọ afikyire na se omade no emayi a paso bitters ebetumi amana ba
papa enya asem ketewa Food and Drug Authority agye paso bitters atum ababia etonsa etunsa ewo man Ghana ubenya bi ato na ubekuma se na koke wo afam hode a paso bitters enya asem ketewa kra sense bi adro eye paso bitters ene ne mekanfo na media man say kopa bi na fa koto gu so to ho opabo ho na amanfo twa no 1 tot 2 tot ene okọ aboto no ato dia koso fridge ebeboa papa afei ni waduru kumase a paso bitters obeda sansan we edi achiroma for ne nkran de amanfo agiatum enya asem ketewa kra na wopese ono mo twetwe nkomo na ogibi ewo paabo ho ene osoto ho na wotonte so mfaso a 0533 770 490 0533 770 490 eye paso bitters and a mekanfo na media mo obo Herbal and Medical Research Center ye no ma twetwe nkomo ye kwado wato adumanu ne ye fa yade enkoda wo mu na yentu yade ase ewo obo Herbal and Medical Research Center piase leko ewo obo ase piase leko ewo obo ase na piase leko no sede omanfo agye atum no anya asem ketewa wu every said piase leko no enubra no ewom haba no ewom eni atoko no so millet no edimu ma se tenkom eno ti so onom a sede obetin millet no ka no atoko no ka no ma piase leko no edan so pa eni ewutwa bi ububobi na utumi etibidi enya asem ketewa paabo ahudu nyina no okwa piase leko okwa so okwa piase ombeka se de oso pa piase oso de oso piase leko ombeyi bia man tem Food and Drug Authority agiatum ene oboase udin Dom Peace Ventures ya ene piase leko enye nakra yemfre wo mo ahoma we suei ne ekotobi ne ekoton enteso emfaso 0557 758 431 0557 758 431 and 0270 258 130 0270 258 130 eye Dom Peace Ventures oboase and now benya piase leko ne dodo no na wato na so akoton na wateso emfaso the nation's anchor ya wali yankopon sha na onshira ye papa adona be obi amchia no ya ayana asefem wa ablabom ibedi ka abusa papa yi se otimi sebe ekohu na busuafo aye se omo na aton asase okohu omo krade na omo kaaye na baako a anika se mebom ni se edim mienu ode baaye baako afiri baako so yade dadem hono na akoya asem no ti contractor no se omno omo ko sensan krata court eso me krata ni bi hweso eno beye adansidi trudu na busuan so aya na se papa yo yare da fili bia no wotie bi fia de ya ye ntonton ne sa wo na woda ho yi ke bi kura na se beta prato wa na mo bi obetimi de atu ade emfaso beba esa no ma nipa ni aye won ya na ya sire nuan ma ya o moto ade fira foforo ho se o ko to ade obi nya ba se media ko juzi gane sai gofo bebire gina o musika so timi ji obi ade firi ne nsam a odwene ho a won ntia se ye besere enne meto prot obi abeto ato friends work as mabubu no because we skendi ato amanindi ade no obi aba won ne di kan wose ne dia ko na kwaju sika free nipa kro no na ne o ba bi foforo de mo mfa ma enyina twan ma ne nye te se ono ane dia no ene ye nye se o mfam sika mi wa so nsoma o ba bia ye besere ye breze ba bi o wa woti ye bia nyame adom ba ko awukura ba ko te ase si bia na nye o mo dia bia na nye abusuane dia no makoton bia na papa ya pesna ade mpacho omfa na de ma no ngoji sika mfiri no yare da wo no ani onno pe se kana makaka wo de no we de na eko ize wa watima kwa akoton ade anya wo de ane se na abu abowa wo yare kura ye nhunu ho no wa akotua na asomdue mra enya za nso na ya abusuan ade nso a ne papa so nkwa na chi no no mo nkotena se yi no mo ton ne chefe wo mu age nza ade bi wa kwa nipa miensa de nipa nan de a unkwa ntimi ka se bi amedoso ana bibi etesa so mu determine se miensa so mo kwa adwenkuro ye pese ye nton a we de o mbeton no age o chefe firi enti ono so nkwa be sa abusuan de ya na mo doso na ye mo de ade a den na ne o mo so ye na kwa bi so no mo ni mo kwa o mo so afa so ma ye na asumdie emra yawo asemo omna samu so bia ma mi firifi ho ata so ma mi firifi ho ana o mo a ba ko a wo wi ne do da ho yi onso wo fa no wo mbo mo ya nwiafo fo so asem na di kan kan no
Brante ya boni tui. Mo anhwe. Tama na oda mo chene na number na hwe abebo. Mama ho. O de me chi. Kwaku mu fa yo. Ahwe abebo. Ne mo chene number. Ne mo chene number na ho se na da so. Ze obi afada dada. Oforisuo ho se asante ya kakra ebeti makane se. Eno ma se ba ya na etu kan sinsemu ediewu. Enu ntini etea. Minim asase na omo kan ho asem no yewura na okoto asase no ebesha na nipa bi take advantage obahwe na bi a papa na ono omo dele ye na eye dan ya okoto sakrama sapata so a nipa na fo no eye dan ya mabusu ya munnuanum na de papa no ekọ asase no so China ni mfiri China emese nkoma nso eye dan Ghana ni na hyere no nti mo mabusu ya munnuanum no omo na de papa no kọ asase no so emom it can be say papa no so no the wasase na wotu anya no ebi a wonim se we yawu we nso ayemre nti bebi ye yankanka ho kra no wo san fa ka ho eno so tibi ya adwuma saa nipa na ma no nsiabo nti banche na esisu no de mma no nya frawa banche na esisu no mo bia nkotu so banche na esi ode mo de abon ho ban wo sese banche na free bo ba betu ye musa se enna ho anwea ba ko trip ye sen sika ya wo kan se wo Jesus sika yi eduruma bi a mum ye nye saa wo ye nkonde mo bi de ba set saa ye tu di pakrofo court asem ne ade ne court kwase saa ne ade o mi hu paper ne bi because ade di pa bebre de ano nipa mienu nkwantimi enkofa enkoton unless say abusuan mu nyina mate ase ana de na make no so no we ye wu no na we so areda we ampa obahwe na de enkan wo kwa no de akoka ho na okotu aka ho ye besere no se de bia meka me se wo ye ade na obi basa ade we media so open ye mu pa na wajai ye kan asase ho asem ne ye kan sure da ho meboa enti sa brantie se o kan na sa maka na se wo se sa ai banche na ho no si ye tukura obetu a okay kwaku me kutabodue me basisi ya hello nana me mo adwo akura na mpom te sei moko sompa fo mo ye ye ho de ne sa akwaba no na so de abogye di fitare de aba o ya asem o sisi nana me nyini ba no no da na se akoko ne ehira wo nipa ene ne di komo ene nana owusu fodwo Oforisuo man hene chiame ena ene no twetwe komo no mo ne ma apemit mo mutu anwea nana yankomo ina so pese oba mefi se mo na mo ma permit mi etu anwea na ko jene se yankomo komo apese oni atwetwe mi ba me le so pode un ze jame de me fi so da me o andi no akwa no ofini ni ka se abofo pele so kai metie enti oka anasem no Oforisuo na na gamna kenten e ba yi obeye hihye kama contractors no obi a obetu anwea Oforisuo bia no wati committee ahemfo menan na eda no se omuru hwe ne gatem ne suban ni ade nyina na emum no ye ma permit no wi a na so be so kutu anwea ase so ko ne abusuafo no ko kasa I mean omu do asase so didi so no omu ma akonya na wotu eti se omu ama akonya uni tumi se o de force ikotu anna nipa abusuano ye ennan ya na se numu a ba ko fo edimi fetire enkoto asase ne mawo na ga maka te tia ese de kwa o sa ko tata ko na ga maka te bedi o la de flow nsem eni te na me fetire ko tata ko ma da roma mu ma ye hunu mu de mo ma me ofe na yen frero na branche no mo na Oforisuo hin bi na ga maka te wa bi ne kwa pa because no on pesa me ma no yo do bi su de o mo se contract no wa ma o kwari wa ma o sa to me no na so no o dimi fa o pe eni kwa se buo bi e kwa ese ukobu ebusan kwa se ekotu anwea eni kwa se utu eni te ma me be mo me ma se me pa se tanya zera no ga ke dia ba no e die contract akura o me sa die na te me ano na me ami ko se nya utu ba etie eni te me be mo no okay enti nana wadaroma ye be ma ye kwankwa na ba ho na yehu kwampa ye be fa so ni abrante no se de usi kano no se abusuan ye kuo be miensa na omu nyina enko bankurum tiase ya ba ko ntimi nkoton efise
eya na uze obi ada ne boano ebi asase ne o ma tete ete no se baako e ma me de na woton de ya ne de no nko ene o ye bu so bene gwa ma me baako se on de ne ba to ne de o de kan o re ba se bu shari na de ya baako fo de fetri enton ne sa nana medase efri se nananom na won sase na oba asante ama minim kura no a nananom na hwema ensase ye totototo se de be ya entokwa emma ho anu ti nana se de osi akire mu na anwumre wo fe so potem no ye beda ase pii ye bedi akire na de won bia ye ba be ye firi ho okay ye ne nana ousu fodwo ofe so man hene chiame na obekire mu efi se omo na anwa no pempi no omo da no a omo tuo omna samwa o for sure de na kan de se twatia no anu ho ne ye ka se enti na mbusa opani se abusua no se so obi ane ne maame ana obi a maame ka ho bidia bia won babia ne sika akra kodu nti wonkwa ntimi mfa chiri do yale da ne do wu de so okọ ono ankasa mini bebi okọ ana do da wo so ono kodu wo so nim katato onim katato okọ enti do da wo yi so ntimi nkasa ne ade onya nwuye de eso okasa so ja se onya nwuye jiti no fo so atwa tie we ama nana batwa tie nananum na wasase wo mumpo no tie wo tie asema nana kai wo se ohene ne kura proof ma wa ti se okohu abusua no mo tie ase o man tie ase a utimi nkotu obi no enne obere no obi sikanti nana kantan dana se pa se enne wabie no mo bi so ono se papa yes ono so de odeba no eboa pa so because abrante wantu na mo wa utimi so mu bu na ne pressure ne bo so ma me fifi ho maji sika yare so ti ase nti ono abrante no e contractor no so ti obi nkanche no se de nana no kan ku abrante adu banche na adu ne ma sa na wa kasa na wom se na ntanko sira wo mebo won tanko so otikuma se kai ka on to so se no contractor na wo twen banche no banche man se sumu ngotu ba kokura yanko na wo mra wai utu kwanza yata ko fie ko sira won sa se wai mo why are they yai mi si why are they ma mi ti ayeko na ye so beti ase ma mi dia o so be ma yemiano onso yata ko krum onko otikuma se kaka ko otikuma se ase na ho kwankwa udika ho ayi ehwe ka ekode ba otikuma se kaka Score Stadium ko hebo jano o afa na o so e bi kra make so for so asase ne kra no said de na fodwo esi kan ma me yedi nkan na ase na na o so fodwo na na wiafia kenten eye ofin so man hene ne chiame no yeda na ase papa paye na wo hwɛ sɛ ne wo si kyerɛkyerɛ mu na obia ne babia ne sika akokodofo so bɛma sɛ wo nana wo ade a na sɛ wɔde ma ne ma obia ne babia ne hye koduro enti sɛ de nana fodwo asi akyerɛ asɛm ne de sɛ bia wo ma kyekyɛ asase no de a menim but wo hwɛ babia ɔse akokoduro sɛ ye friend is saying banche wo asase no so na ɔse ɔtwen ya mo ma sa to banche na ansa no ayedofo so bɛma ɛhɔ no question kwakra bi ɛwɔ hɔ because enti ma sa ne maame no oni kyɛfa wo mokola ana sɛ wo de yeni mokola enti no sɛ de nana si aka no wɔtwa asɛm ne tia ye nhye da edomo asukopi enti ye na no ase na ye ka kyerɛ sɛ nyame ya adoma fridge na kɔ no ye bɛma producers ne abrante ye timi akɔ na dwam na kenten wiafe na se wiafe kenten one panyifo na kwa akohia na ba bia sefata no mo de atonye sa wo se contractor kro na ebia se abusua no me no mienu dia ana se ye miensa me no omono ne wo dia na se ebia mo mienu mo kra ti ase na menti ase a wo contractor no ni kwan se wo force to wose esa na wiafe kenten ebeje utumi krata no de afri wonsem enti san hye na ohene de agu akwan mu na ye panti na wo mo ase ne hye ye penti no ofoso ebe follow up from there na ye hu ba bia nsu ade board hu be family dase enti ye fa enase rempem emfa enkoma chiame fodwo ye ne kasa ye isan se na wiafe kenten oba ye enche na ohwe enhyehye papa a wo de agu akwan so na ode sum ofensuman a ye be bona baso e wo saa kwa ne so isanse ohene pon saa no anu bi ene yehia wo mo wo asantemam eyo ohene bi amani tua no a enka yi ebekogu a on de kemfa ne ho kwa ton agye ne de na nso so no okofen so a ohene pon a wo baaye no
ɔde nyoma egu akwan so na yɛfa akwanya we so na yɛfa nkyɛ baako di afa asɔkɔma mpɔhene ɔno so yɛba nsase sɛm wɔ asantema mu a ontimi fa wakoton baako mienu ambo bi foforo dabi me wa ahemfo bi okurum ha yɛbɔ mu di a metumi adi wɔn ho adanseɛ okɔ asantema mpɔn so a na na fusu sapɔn ɔno na yɛ dama hene wɔno so ɔnto asase Mpe Nipa mienu dabi ɔnyɛ saa ti yɛwɔ ahemfo a sɛbia ku sɛbia nyado sɛdeɛ korɔbea refi kɔtɔkɔ hene santema wura nyam kɛse sɛdeɛ kɔpɛ no sɛ kana ahemfo no ebedi nokorɛ ɛno nti sɛ nokorɛ kɔ saa no a miankasa no ya na mani agye papa enya asɛm ketewa ti Mpe Nipa ka wakoma to yɛ mu ate sɛdeɛ na afɔ dwo bɛka yɛ no ama asɛm kura etwatia nse etwatia ɛno nti yɛnkɔ na yɛ ne wɔ mu kodi nkɔmɔ bibi papa bɛbɛ firi Nazareth abawate ka wakoma to yɛ mu 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 yɛkɔ na yɛkɔdi nkɔmɔ kakra emra abrante no yabɔ ne tuo ɛdeɛ bɛyi ɛne wɔkɔ yɛ pɔten ɛyɛ asɛm foforo ɛyɛ asɛm paawo sɛ wɔkɔ akɔgye sika duro sɛ wɔkɔ akɔdi tuo duro ɛdeɛ bɛn ne siye ɛwɔ ne nadamfo kɔnfoɔ no ntɛm ɛno so yɛ asɛm foforo 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 ehoma no emonani kura na kaba asɛm asɛm foforo asɛm papa emonani kura na sɛ kaba miemia so wo mama ye asɛm 0551931931 0551931931 asɛm 05 master. Oh. Hello. Good evening. Majo so katachi baby free udi. Katachi mbacho katachi buku message within bafo yenti o. Bacho we Atlantic a wabɔ ti na mbɛbɛ ne kaakra. Yenti o. Atlantic obi a ohwɛ ne ne na obɛyɛ patapa. Obɛyɛ patapa pa. Ndine farm no bi sɛ mu yie. Ɛnyɛ sɛ confirm 15 year old to be this year when temp. Ebi na masa tutu no. Ebi sɛ akɔso no. Ti ɛsere. Ɛnyɛ sɛ bi wɛnti. Ɛbɛka si funsi bi for ɔman no sɛ nka no kɔ. Ya polisi for ndo agya de mu die bi ara. Ɔmo nhwɛ mu yie. Na polisi for ndo agya de mu die na ɔmo nya asɛm no so ka. Okay, ono so adwenkyira ode aba no 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello baby afrefre udin Asem katachi betingo bechem kwaso yeti o katachi Asem fati asban mi dire mudi Pato atasi mo se mo kan de wasiti pa wa je chame ne se mo de la ki jana ari sa ni ko se o re wa hebe ni so na ta te mo se ma ne ko di ya isi no tu bi kana asu je se ni ba o mai no e mo se pa mo so to ne di amen okay hello baby afrefre udi man so kakra ma me wadaroma hello baby afrefre udi yenti o what me nka hello baby afrefre udi hello ye best ya mo twom ho free tv no ya ka menti ase what me nka Hello, me paso good evening. My Joe so about paying you. If I saw me cassette of in trouble for yes, someone that some way the moon yes, my nothing about 4 my near flipper. When you say, if I saw one for this will be a
Okay. Play the umbia, Momoya, and a pencil for your near play. Okay. Yeah, Samu. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. It's free. And Patas yesterday. Okay, you. Commander, any. Jinaye. And Patas yesterday. Yentio, TV no. That police commander or no. Hello. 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 Baby, I'm free with you. Yentio. Yentio, Penny. Now, Mentiasi, I don't understand. You can't be out free TV no meaning como. That's still Ghana. Oh. Hello. Oh, police commander. Yay, Yankoko Yanim. Come up. Yeah, wow, this year, SK Bolas, Yame, and what his name, the of what say, of the room, Lasso, Simon can watch it, Imam in Japan, and Mama Quapa. And the which I go for, soon I tell you, Panari, and the Shan Baby. Open you, ye, for the morning call, and my end. He sounds the bottom in the Museum and the Abba in China. I tell you, woman in the tree. Na esa close for no you want to my friends mun fo mu jidie esu eza mu jidie esu mu ntino o to mo de asam no e aba mo na so no we eye SK Bolas na me ene here ya juma na me japo. Hello. Baby, I'm free with him, Bemena. Hello. What you mean, can? We pass you to Yetio. Hello. Hello. Mammy, baby, I'm free with him. Hello. What you mean, can? I'm a tongue, good evening. Yetio. Hello. Hello. Oh. I don't know. Hello. I don't know what I'm doing there. Then I say no. I'm asking for it to see it. The motion now that come out of my. Okay. Hello. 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 Yentio. It's one idea now. Okay, Air Force War, or my Emma, India, Petu, it's young to see the one. On board, I am not back to this when I'm in the way, I am not back to this when I'm doing it. The India is solid, I didn't get, there's a man for so because the Nipa was the one at the time when it was on who the work could be here. In the back, another time, never. The idea, TV station, Daniel Mano, and my phone to be a match TV station to my aircraft. Can you not switch up? Can you not switch up? A family was one permanent from now. More let him to live on my another man, only yes, the block and our mom block and my ears. Yes, I was okay. Hello. Hello, Ada. Maybe I'm free with you. Free beautiful. You. The car I told you no. Bueno, yeah, you better know yeah, who is an Duma. What I could do from 40. I'm not saying. There's no two for a month after the was 20 years. Who said you could visit it, and then I'm so many who will visit it.
ana wanya no horo o fere ne saka no ila mate okay hello yenya wanya basa na kwa jisi ebi wa sheda no okunu o na ade shedia o hwani yes ga mumwe o hwani Oforisuo hello Acha me ye fa me pressure me ka se abofo yenti o acha se de konfo ne se di ewu ni die amucho mumwo ye pa ni empty justice ma boy no we di ewu pa me sia mumwo ye ti wo frefri abofo ho a acha me frefri abofo na asem no mote ne se ankasa amucho ye ti ye no musi na downfo no ade bia ye ten wi so ne nnam na omuno asemo mo kana ye bebre no ne ye pe bia tie no amuso onu ana abo ne wutuo ebi so say konfo ne na abo ne tuo na obi a onu abo ne wutuo tuo betima abo ne tie ede ne tuo ko bo ne tuo onu abo ne wutuo ede ne tuo ne bo ne chi amucho nti mo mo aye pa ye pre justice no okay hello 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 baby afrefre udin hello baby afrefre udin ada ko station yenti o ada wada atanduma da tampa o ada utu ni mekatu ene no ko di mate bata uni makuku opa comfort yes opa comfort fi waire madam hello good afternoon I Osei Aboagye yenti o mami hello mami yenti o pa what you mean hello baby afrefre udi katachi good evening majoso good evening majoso baby afrefre udi good evening hello baby afrefre mami good evening udi ne say Ado midini bodin kata fi ebsokura yenti o ba cho bo na wo na kalo mi na mo pa ba cho ba ni wo ni die se mu di Sompa na konfo de bi odo ai yeah for friend na insia infancy enkra beka yensa se abrante no woko akodi etu aduru na ye try no na di mayam se enhaban no se bi enye se ye de ni ho na nye ye mum ene yesi wokodi tu aduru na enkra beka yensa ene kire se abrante no kokodi tu aduru eno na abusua no so kire se ne yonko ne konfo no a wone no nakra na abusua no kra pese wo mote wontem ompa yonko fa wone konfo no fa no enso wanti a ene wakohia ne kwanhia wu eno tie sei no ye nyina no ya posifo nyina no ye hwe na tenten ne aye adwuma efi se abrante no sena okonsie do titi na nye ye mom ene yesu okodi tu ado dabi amanfo hwe ne ye eno tie free chine kono ye de update no bebre mo wa bre ne posifo no be di nkomo mamitia Foso beba ye na dofo ne ahwefo tiefo nyina ase ewo baabi o make ho ame de Asem Mpe Nipa akwakodre ye kira kwan ne ye wokuma se soame Shuffling station chen ho anase oso besi wo Nuom hotel obisa Sompa TV Sompa FM a eno ana ho bia be kire wo anase obetimi afra ya be anase ye ma no wabra wo ha ma ne bi eteti obi etwa wo aba anase ewo twa wo nsase wode fufuofu atikode awura wonum ye ma no 0552
095593 0552 095593 0552 095593 and also 0243 585878 0243 585878 0243 585878 ebi abefre bia na ebeje so for so adaroma yekwema me for happy birthday so no nko efa emayura Charles upon damprane waye adwuma e was Sokoban Wood Village. It's your birthday, belated birthday of course. Way every Madam Janet Damprane CSU accounts officer and wo nua pa no so osre nyankopon hira na dom na doye na nimtie ene de marade ntutu anamon siye no ma enipa enye wo dia emro so ewo Yesu de muti happy birthday to you Mr. Damprane erade enhira opi na onye okese Crystal V so ye cheche yete wonka ache eya amayente wonka o UK madwa ne maso fire munyina so Mr. Gabi mo ye chia munyina rade enhira wo bia na onye mokese emfa emayen ye tiefo adofo amowo ma munyina so hey oboso Ransford na me detete I know anything me said that pa what did they say me detete na never would do birthday who can't me it's Ransford birthday Ransford Sompa TVNCL ye be gina penifo name na ya wishing happy birthday ta one media for penifo nyina name za akoda we obre ne ho ase your friend China nani no ho ne color ni nyina was o China ni ne pop one so ya wa she no so China from pop ye de come anso ona China bono Ransford Eradin Shaupi no onyo kese onyo akoma so ade ma na Erade ma ne pamu so wabobo no ma ne kane ani ni wani ma no pawia ne anajo na o ma na ho bambo no so enye kese fa oja fadum ene ntwa ho hia wo bambo me free Christo ho efa emai we appreciate you a lot there wo ye boy nyina no ye ni so pi happy birthday to you son nyame